Maakye On Aseda eye bebre ye free na komemu ya dwene mu ye nipadua mu ya hoodin nyina mu na ye ka kira da sase waseda eye bebre nanka yanso ye ne hwan se yanso kinkan kan ye ka ho na wo side ye wura ebo bosomi no mu enne ne de toso edunan den na ya eboro so eye wadom enu ti ano pray yam fa dum ni ni agro. We don't take chances for the grace, for the power to live. We don't take it for granted. Hey. Wum. Da do. Wum. Maybe I told you we more brabes ya kone de munu wadaro mama me fama na fe yanto aso. Osemi kancho sa no pay. Ade say nsuo no be petepete kakra wa pue mantem ya yahudu obie. E free sabre ko nyina. Ahomache na okra ne hyase wo mya yahudu no ebi epete kakra na te. O kire se bekoso ayesa. Na ebe nante mu a e free nonso brem eko nanim kakra be se nondu ho no. Sa na o kire se bekoso aya. E free prem to bre ho eko no. Ade se nsuo no ebe munemu na ano be yedin kakra ebe munemu na ewo apue mantem ye ahodo bebre no a ne titiwu no wo ben kwaye ene mepo no o kire se nsuo no ebe munemu na kakra e free no me ensa no nan ho ekro no ewiem ebete ne san ekwa akire asisu amawo a no wo kire se ahomache no ho ba bi ade akye anopai no ade se nsuo no epetepete kakra na ebekoso ayesa free sabre yakopim nondu na e free du ba ko hokusi prem to bre ho no o kire se ebemunemu na kakra mia yahudu bie no nso awia ne be na dwene se eyi ne ti nanso na hoodin ni soro bebre sa anwumre ewiem bete pa ama obi aho atimi ato no eni ti wiem obrensem se ne besia ko ne demu yi eno na e free atena kese mu enkran yenso yabo akiri ede ama o ye de omo ase Ghana Meteorological Agency ye de omo ase bebre e ba twa fe no agene eni ahye ne nso maache eni ede bro free sabre kopim se anopa nondu ebebo na yebesum omai Ghana eni kotokuman aseda no ye de beko ede ama odi ahenkan kwame yeboa adwempa hini kufi mensa kobike Billy Man na menso so amadaroma akwanya no aba ye di dwumadi no ho chia me ede ama mo edin a meje so obowo ba ofori amanfo wadaroma kan ho efri sabre kopim se anopa nondu ebebo ne de ye ba besum oman no ene ya woda eni nti ye nkomo ne be ye deja nsem bebre no a ewom enyi fidie ni mfri ha ye da se bebre so ama ye kwan wo ka nim ye da se bebre so ama ye kwan wo fie ho ye da se bebre so ama ye kwan wo adwuma nim wasum ba bia wa bie na utie yen no anopa ye da se apam no wa beka ho apam benya ye ni Kristo apam no wa ba beka ho apam ne se wo ungu wa bra wo bre enso ye apam ne se wo wa tika mu se wutu kwan utika babia utika mu ko bia no ka ne mfa wo nkohwe ho apam ne se wo awurade behwe wo na eyire so kire so se den ongu animu aseda eni ti sa apam kakraka no ena wo chinchim radio nu a wo de beto ha no odo ho ababe wuramu no erade nka ho na menim se na obeti nanimu akire wo mame mo ache ne yemu akwa aba Ghana adisie oboba ofore amanfo emamo ate edeba ahenkan 93.3 FM eyin pare mi se meja yehoa amako sumu nyame fufu biara yehoa titi yankopon Abraham yankopon ono me esum da senya tibiano medie esum yehoa amen.
ntie ne ye koso na ya share Bible akenkan na sententem na ya toa so nia yegusu a yesua free nano ejoda ai nenso so aye nyame pe ode ye nkwa achen yen eni nti yasan ba ye ba betoa so no ya to ne din se wo betworo wudin ewo nwoma ewo krata wo di hire nipa obetworo wo nso wudin ewo mu say ewurade penkrofo ahira wo mo a wo yebehu wudin ewo san krofo no a ye pe wo mo ahira wo wo a ye pe abɔ wo mo abaso no ewurade adum nti wo yebehu wudin ewo mu enyankopɔ ne na bankasi anope ye da se yekoda ase awufuo ona madom ani moburuhu so wa ma de papa bi akyen wa ma de na nkyen sa keke ahoɔden wo hɔ tekyerema da bodwem mogye die mu afurusane obɔnefo nsusuye eni na gina tuo hwese wuka agya tuo mu na wo pia ni nyina de tu nsuo nim wasɛ wo mo agina tuo wa ma ene omonsa si fam yeda so tiase anopa yi nya ye kan sɛ aseda enka wudin ye gyae ne abusua ne asefo nyina hyɛ wo awurade nsa ne dai huni ye mmɔbɔ tutu ya namon esidi ye kron ene ne ye ne ebeye musuo ne ebeye san ne ebeye abayamane ne ebeye eka ne ebeye mihuya nka yifri wade hye so anopa yi huni ye mmɔbɔ na ka yen ho onwunu nwono te wani mu kire yen ma ye ni adanse ema nipa nyina hunu sɛ yenyankopɔn ni tumi no ano enjoye sɛ ne tie na ano ye nananam abre so sɛ ne na tie enra sɛ ne tie nne no ɔkyena nso saa na bɛyɛ na sɛ obi eni agya na sɛ odwane bɛsɛ wunwunu na sɛ na ɔfa wo de wo yɛ n'agya wo awurade obɔ ho ban so obi ni na sɛ odwane bɛsɛ wunwunu na sɛ na onya wo mu gidie sɛ ona wo bɛyɛ ne na awurade obɛdoma boa no ama niema nyina akoyie di ama no anopa ye gawade hyehye wo nsa wo mo a epie fifie na omukɔpɛ biribi abeto pono so na omo no omade hye nsa akɔma no awurade wasɛm sɛ ensanya adwuma ni ho kwan sɛ didie ye gyae wo mo a epie na omakɔ mo nnwuma ahodo so nyina hyɛ wo awurade nsa sɛ domboa wo mo emma wo mo brɛ enye kwada emma wo ma etia no pei emire ngu awurade ma omo mire ngu sɛ osi dan no a ma omo ankasa nam wo mo ma wo mo biri wo mogya ani na wo tim fifire ede ebre sɛ de bɛyɛ a wo de bɛhwɛ won na wa ma omo daakye papa awurade maame fuoyi papa fuoyi wo mo benyini wo mo ma no benyini aba bɛhwɛ wo mo emma da sɛ bra wo mo bre wo mo meyi ho ebeduru bra e wo sɛ nkwadaa no nso ehwɛ wo mo no awurade na yare bi betete won na owuo ntem bɛfo ngakɔ awurade ne yade awurefre ebeto wo mo ne wo mo mantem ama mo bre ayekwa anopa yekagyatum tumi biara wote saa na ni dwumadi a wodie ne sɛ omanipa beregu sika to nipa nsɛm a omani nhunu so na nipa ba no so na hye sika ne da ne nsɛm a na ni wura fi ayi plans papa adwen papa ne a ɔyɛ sɛ wonya sika a wɔbɛyɛ no sɛ ne nsaka sika no a na ni wura fi saa ne ma ne nyina sika ne safiri ne nsɛm a na afei n'ani aba ne ho so sɛ de meka sɛ meyɛ nie awurade hunu ma mmɔbɔ anopa hunu momobɔ na bra wo mu brei ma eso emra mfaso ma won ti won bere so mfaso ewo wu Jesus udin mu ne wayi na komam na woni obi ye adwuma awurade wo nsu hyira no ena no wasem yeti ase se wa bra na osikani ni betu kwan no wo frɛ na somfo no na wode sika hyehyɛ wonsa awurade wɔn tumi mia wɔn ani na wɔn hunu sɛ adwumaden enkum nipa na wɔn hunu sɛ obi ma wade a ɛwɔ sɛ wɔn aso ba mfasoɔ ɛnu nti wɔn de kɔkɔ yɛ adwuma ma aso ba mfasoɔ no ɛnɛ wade hyie yi wɔn anna wɔn kɛtɛ so wɔn antwe ntoma nkata wɔn so wɔn apie saa adom no a wɔde ama wɔn no wɔn so wɔn de kɔyɛ adwuma ama so aba mfasoɔ ɛma wɔn mmerɛ ngu ma wɔn adwuma so mmra mfasoɔ ewo wu Jesus Christ udini mu papa no a wo bre wa asɔre no ho no awurade hyɛ na nimunya ɔman ni mu ofiri ne kuma mu na wo som ɔman no awurade hyɛ na nimunyam ɛma ne nsi da sɛ obi yi ne kuma mu na ɔbɔ bra onye yie
Sana nkrofo keka den se obeyi akoma mu fitaa bo bra yeye awurade prove am wrong ma omunhunu se sa dom no sa tumi no a wodi shira nipa no eda so wo ho a eye adwuma anopa shira yen emeye mrengu ye sori ahomache na ye tunsu onyunugu ye nso na ye betena ha efiri dwoda ekosi fiada awurade ma enya ye bra ye brei ema ne nye kwada dom wa yen na obra ye brei eso mra mfaso ewo wu Jesus din mu ye ja wade hyehye wonsa adansidie na no pa ye hwehwede ama won ayaresa de ye hwehwede ama won ne nani da so asa awurade ma nani da so ne anopa yi otie mi ane were aho awurade kyekyere ne were anopa yi ne yare bi ato asa ne so na woni buafo otu na ni hwe benkum otu na ni hwe nifa ne buafo ane wawurade awurade hye na ni monyam wate anopa yi ne kuma nyina bubuo na ya ne se wonkum ne ho sansa na nida so wa asase so asa asemben e kan wode woni okatuafo agya anopa yi tutu omo akama won ena no uye bi nti nyenye ya bre isu na begu ho animu ase Bible sa wabra Israel for wo ani da so nyina saaye na oto won ani ehwe won achi a won atamfo di won achi epe won aku won akakakra bi na wato won na wakum won woto won ani ehwe won tentenso won ani mu nso a epotade na da hoyi na won ani da so asa na fei atonsem keka enti awurade wo ho na me bre sei enti awurade wo ho pa ene nipa edi mani sei obra me bre enti awurade nhu ye wo mo hyase se wo mo toa na wawurade a obokwan tu ba bia kwan nie na wo be hire nipa wodi na busua nkonkonyasie sa wo be ye obi kese e wa busua ni mu a wo nkonko bisa onkwa bisa wo baabi na wo brem wodi hire nipa no wabra wo mo ani da so san ye no Bible say epotade ni mu paye awurade obi bia wo fesi epotade obi bia na brabo mu waduru baabi a ohunu se ohwe nanimu epotade na wo ho ohwe na chi so anatamfo na ebayi awurade boa no nenya dansidie na nipa nhunu se ne okoso nante wo wosemu ne okoso tena wo onyankopon wunwunu na se no wo se na nimonyam wo ye gyenyankopon wo ye obenyankopon wo ye honkonkru nyankopon kai wade hie yi onwunu nyo no ma ye nyina nka mom na ye ni adanse ewo wu Yesu Kristo dini mu. Amen. On that night, could not sleep the king, and he commanded to bring the book of records of the Chronicles, and they were read before the king, and it was found written. And it was found written. And it was found written that Mordecai had told of Bigthana and Teresh, two of king's chamberlains, the keepers of the door, who sought to lay hand on the king Ahasuerus. And the king said, what honor and dignity had been done to Mordecai for this? Then said the king's servants that ministered unto him, there is nothing done for him. And listen to what the king said. And the king said, who is in the court? Now Haman was come into the outward court of the king's house to speak unto the king to hang Mordecai on the gallows that he had prepared for him. Listen, nanka oko boss no ho akwa akosewo said ye be ye adwuma kakra wo ye a toto sedi e na bosome so awunya na ade adandan wo ho no wo kwa akosewo but ne ne wonim ne se ebre a wo ye na dwene se wo kwa akosewo no saa bre kro no amu na wurade kai wo ene nti ede ahi ene ba beto wo no ene boss ne ntem afei ono ankasa na dwene po
Tio, adwene pa wo dwen ye. Hey man ba wo ba ye nyina no. Hey man ba wo ba court ni mu nyina no. Ba wo ba ye nanka wo bebo kwadu. Kwadu a wo ba bebo ne se anka Mordecai ono no asidua bi wasidua bi enti sa dua no ono asi no yenko san Mordecai wo so bone ben Mordecai aye bra wo bre yi enti bone ben pa na waye ofiefu abayifu ye omo tete wo sa ede ben pa na waye obone a wo ye ya ne se obepie abusuan ni mu o unidi wo bi atem obiri wo mogya ni pa hwe bra wo bre but obi eti baabi wono no dia wo ye ne se memanim guase na aka ne da bia hwe o ka se ye betena ha no mu a nyame adom adwuma ye ya amagye atomu a agye hini na atretre no o ka se nipa nyina no manigye ho da bi o e ka obi nku ana ka betena ha no mu a na nka bibi boni ensi but anigye sem ne say it was found written in the book of Chronicles that we had done good to somebody somewhere. It is time now every way mu onipa bi aboni tirimu posenka wode yade bi na ebeto ase wo so every way mu anka obi aboni tirimu pose anka yakokeka ho nsem de ya kire obi ni ase wo no sabre kro no emu na wurade kai wo na Bible say hey man ebaaye ba wo ba ye nyina ne say nanka on de obeka kire ohene ne say ohene ye wuntie ha no mo na masidua bi mepese Mordecai yakọ hange Mordecai ewo so bone ben Mordecai aye afetie ensem obabeke kan ye or say and the king's servants said unto him, behold, Haman standeth in the court. And the king said, let him come in. Now or say obisa say why ena wo abra na no so hono monko frɛ ne mame ɛna asomfo ne baako bɛka sɛ oh ɔhene ɛyɛ Haman ɛne gyina hɔ ɛntempa so ɛna ɔhene ne ka kyerɛ wɔn sɛ momfrɛ Haman mame so ɔfrɛ Haman mane bae so Haman came in and the king said unto him, what shall be done unto the man whom the king delighted to honor? Hwɛ watamfo no a wɔde wo kɔɔ se wɔ nkoku no watamfo no ɔde wo kɔɔ yɛ sɛ nka nkogu animu aseɛ no watamfo no ɔde wo kɔɔ yɛ sɛ nka wɔkɔkyekyere yadeɛ bi de ato so no ɛyɛ saa watamfo no ana awurade ɛne ne bɛdwen wo nhyira ho. Listen to me, awurade bɛka kyerɛ watamfo no sɛ abranteɛ no wabrɛ, so this is the time me bɛma na yeyie me bɛma na totɔ adan me bɛma na sisi adan ahodoɔ wɔbɛtɔ cars wɔbɛhwɛ nipa me bɛma na bɛyɛ wealthy person ɛne nti awurade hyɛ so wɔne ne ɛdwen ho. Listen to me, awurade ne watamfo bɛdwen wo nhyira ho wontimi mfa won sanka awurade ne wo bedwene ho na o ma hunu the gravity of the blessings owo in store for you na ase wo mo kese na Bible say ohene no eni Haman edwen ho say ede bempa na wususu say menyama obi a me ohene na dwuma a wo ye asomani na odamakoma so mi wo sika pa me wa hode pa anopa yi se onyankopon ye wadom na udin akopiem wo Jubilee House na ado aye se obi aye bibi ama me nso me pese me ye bibi de ma no na eso nani wohwe soma wasom me na mani aso wo makoma mu a saa woni pa no ususu se den na menye emfa ma no na woni obi ankodwene ho se watamfo no no nkodwene ho woni ombadwene ho na hyewom kese Erade nka wo ho na dom no so mfa ma wo humo bronko so anoso emfa ma wo nyabotre koso atene Erade ne nyune na se na wo mo a wo mu epam witiri so no saafo no ana Erade be hia obefrɛ wo mo ahia won na wo mo adwene enhyira a wode ibre wo ho na ahye wo mo kese o te wo mo komato wo mo yam Erade na dom no so oye Nyankopɔn oye oba Nyankopɔn oye honhon kunkru Nyankopɔn oye adumuru obɛhwɛ wo so na eyire so kyire so sɛdɛn ongu animu aseda ofrɛ me ɔbowo ba ofori amanfo Nyankopɔn yɛ adom a wɔkyena yɛbɛtoa so but my prayer for you and say koso kinkan Esther chapter 6 verse 1 no de krono koso akinkan na mpaebɔ a mebɔ ama wo ne sɛ honhon kunkru nya ɔboafo na ɔma wo ntiase ɛwɔ mu na fe yihia efiada no a yɛde atentam so na yɛahwɛ de Awurade bɛyɛ sports up next ɔmo wia yɛbɛsan ba ne yɛba betoa so
Eddie Amount. Why you ready? Yanko. This is the moment we've been waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time! Adesimamba Ghana Mamba na nopai yema munyina kwa abasunku biu embra ahenkan 93.3 so yatena sese na dan ina na yena na gudie mu nsem mre na so a mrantie menu yatena se de nsem no Asia ene anopai ma yemfa seda Emma Jubilee Hospital oma so asen aboya baba ama gudie mu nsem no ye de bro dan ina me ka kire se oyare hododo na pe ayare sabia enso asa ho yare ma yare wanyina atu ayire adia eno ane Jubilee Hospital yare bia attitude bia na fabre na fa doctors na nurse for engines 24/7 na mo hwe na yare wanyina enso entu enira afe ebia oba no yare wano anase yare no imu aidin obaso bada na doctors na nurse for engines so ehwewa sa konya no enso ho edmao afe laboratory enso ho ebia lab na peso ye ebusuan ko nyam pese mo check mo blood group mo ba laboratory ho no betimi ed aboa e sa ekwan ne so pharmacy ni so aba edura opo ato bia no bonya bi enso ato anom dia sa ho yare bibia enso akoye enso edi amount afe antenatal care no ho de ma emana omo afa afuro no ebia nyinsen no unya ha bi edi fa ho a obepie mu Jubilee Hospital ye be so no one time edi amount postnatal care no enso aba akra ni wait sene city odidie onyinye nchechire we no obepie mu Jubilee Hospital ye de ma na bibia enso akoye edi ama afa theater enso ho surgery na so operation bi na apesa ya oba ye be boa wo sa ekwan no eso afa ultrasound na afa electrocardiogram machine ya dia scan no enso aba ene wa fa proposo hu sakra no oyo oba na se bema oba ye be twa hwem kama enso edi ama afa prostate na etiti wo mu nso amodwu so yare no ba scan be twa na kama enso edi amamo afa yare bi acho anasa ade bi kire wadwen so odwen ho a onti ase otia senso a ondwen ho fa bedan ye kanso ni tino na fa monhwe na mo nkama na ekire enso enye din wani ina ohwade a unhu ade en ebenwa unhu ewekire unhu wanhwe entu asete mochinem no hokese pam na ede eblo your iconic and fidi ahyemu ma wani yare nyina no ye tu ano one time enso ede amount afraid abiti sana hypertension for no so no fela no pa bia no enchekire enso ekoso ede mamo canteen wo ho intupe ne papa atodi ebia wo dwum ofie na pedo na pobudi wom atodi dia be pia wo Jubilee Hospital canteen no na beje ne papa na todi na bibia so enkoyi emfa emma se wo ba no kita insurance so dia ye beje na ya hwe oye odan babu road ya so amantra business so o na hwe achi akonya ubohu yen number 0244 575799 0244 575799 na onie enso edi enkomo Festus Enterprise Festus enema efie enyade ma efie enya nika ma ba ne entina fie ma nkora ne eni enji ofie cartoon saudo na fete novela sahodo ekos no eso mebuso ne enya bi hwe na fe enei omani enso eka fie afa weekends draw esa nso timitina fe na fe boss ahodo a enen ekos no nso timinya bi hwe na bibia nso ekoyi edema so pe bi ahwe na TV so be dede a na urem of Festus Enterprise akache na fe multi TV DSTV Star Times Canal Plus na fe edi combo no akoje bi ato na bibia nso akoye edi ama ebia no TV na opato brand bia bi ebi ho se Opel Hisense se Opel Asano LG Samsung die furniture of Festus Enterprise e mo bi no ato ne bonso form na fe bia nso akoye edi ama enya no nko a TV 1 month enso ho Samsung decoder stands enso no bebre na enso be PM ya kache afa remote controller ebenen TV na se decoder no remote ayira anasa aseya oba ye mo abi no ato na bibia nso akofan edi ama afa bia mu yadwumako anase ankrankra AC ene mu pebi anase ne pesem di bi eba mu office anase mo dwuma ma wo PM ya kache a na se hospital bia bi ebi enso ho ebia nso AC no obi na mom asai opese usiesia be PM Festus Enterprise a na se ye be sesen kama enso edi ama ye ni ochumasi sport no na ebo nhwanim ye ben shuffling station ewa achimdan number 0244 515-849 0244-515-849 and 0269-305-785 na oni Festus Enterprise edi enkomo na bibianso akoye edi ama midin adi Joshua Company ejenim Yosef Ajiri wa ha afero ni chioma Raymond Asete Rat ene Benito Maoli omo e produce show.
Yes, Samana say no pay and from one shall say free dreams as so ye name from out and Aropeco Piona Secaf Confederation Cup no second round no and so a bab abashasi Yankopon I do my debt now 4 p.m. no our Accra Sports Stadium no game Kesiapa Etuja we a dreams FC second game omo ebo omne Calon FC omo fise run and omo de eboni our Accra Sports Stadium e debt na and a game no and so Etuja bekaya omo shia Emilo and omo yomo edem ofimu a the progress no omugusu ekomonim na penfo de tudwa se Yankopon ayadoma det na VIP 50 Ghana cedis omoje VIP wins no 20 Ghana cedis lower VIP 20 Ghana cedis center line 10 Ghana and if popular stand no omo eje 10 Ghana medimusem no e de ajaw Free Dreams FC Boboko na feni enchemo out the senior most national soccer team Black Stars of Ghana unim say last Thursday no omo tina Kumasi eche Central African Republic elbo mekani mienu ama Central for no omutimi ete kanimu bako eno aboa ama Ghana 10 time on a row ye Roma Afcon no ye kosia kan ewo next year e baso ewo Ivory Coast enumu ena former goalkeeper imprempen there was also a goalkeeper's trainer Edema Black Stars of Ghana Richard Olele Kenso enso akasa o say important ne say ni nyina team no obi abanya teamwork afa unity ni odo enso ebeba mu bi na ono de na owo gidie say Afcon no betimi agib de sin na so na ni playing time no ntimi anja Afcon ni bia ene ya oboa team no de owo gidie say Ghana e betimi age Afcon ni bi e de si na so Richard Olele Kingston. The most important thing about team is teamwork, the unity and the love. You know, this is new national team, the Black Stars. You know, now we are coming together. So I think before the AFCON will start, we will get to know each other very well. And I believe with that, you know, we'll get far in the coming AFCON. I cannot promise you the champion, but I always believe that one day I will be a champion. The team wins. Yes, so that's my prayers. That's why I'm helping in anyhow to win the trophy. It's my desire to win the trophy for Ghana. So it doesn't matter whether I have to win it directly or if somebody wins it and I am part of it. I have won it. So one day Ghana, with also my work, will win Cup of Nations. We aya Faluga Soil, Richard Olele Kingston, former Ghana Blasters goalkeeper and premping on a goalkeeper's trainer, Edma the senior most national soccer team Black Stars of Ghana. If you are in any remo our GFN so including come from nano pay na enche na beto Joseph Pay fan Georgia free and so at about Bontin so peso ko gina binafe FA president Eyabatu Ekoso no one so ekogina bin nyame na dom na somoto no eyina na fe obabebo adwuma no at ama FA no no and se beto Joseph mpinfo a disqualify no ama se niam bi odugu akwamu no mpinfo echeche mu a na se niam no anto akwamu yie enti disqualify na no and se eyene nkrofo mu di na chi na fi the campaign no eniama atume koye diama no womba force ayekumsen ede nsem kakra de agya o se appeal ni de omokọ akoye na su gidie pa se appeal no omokọ betumi awini de ene de dachi bi ene betumi akere Seka efedum kwankasa dia eden from the way they are behaving. But me my year football ya chekakra ma hwe nsema omukeka wo yinum and there's no way they can turn that pay down. There's no way unless they are not doing football, unless they are not playing laws in football and Ghana. There's no way. And they me your confidence. One who say ade bi ho a o planning so obey but e be do nsem no na ebu nsem who say we dey me ya because 40 pages of appeal no 40-page document na da ho no for us we have covered everywhere now your status no kra no okanya and do 40 pages so and this will be the 40-page appeal aba na say status no be bia ni wa yemfa nti me hu bibia ebetumi deny us from being successful in this appeal. Yes, anything eno na wahwe e dey go into 40 pages and amacho e dey akwa appeal no o say e dey amacho die e den abrofo no kenkan ti ase nko ade a efe bagiato ko for natural textbook the free year appeal da ko 40 pages oh okay na yegusu our FA won sensam and FA rules and regulations and FA court won sensam eno a
ɛna ɛbɛtɔ odwa sɛ boboku a yɛfrɛ Ashanti Gold ɛnso ɛde letter ɛda kɔdan court na afei clubs a wɔn si aka Ghana Premier League ne mu nyinaa sɛ Ghana Premier League na nka ɔkyena ɛhyɛ aseɛ no ɛyade a wɔn pɛ injunction asɛ wɔn de injunction ato so ɛno mu ɛna yɛbɔ pin doctor Kwaku Frimpong champion bisa ne sɛ nsɛm yi sɛ na esitiɛ na nkyɛmu a doctor Kwaku Frimpong ɛde ma yɛn ɛde fa injunction a letter sɛ wɔn asɛb ne sei ɛna ɛkɔɔyɛ. ɛno kora GFA for yɛde team ama wɔn so wɔn hwɛ so ma yɛn but wɔn na pɛ sɛ wɔn de take team ayɛ na wɔn ho ehun ayɛ na yɛbɛsɛ no kora bi a wɔn nka ana yɛpɛ sɛ Ghana fo nyinaa ehu na aban so hu na wɔn de wɔn team GFA for say yɛwɔ constitution wɔn lawyer but wɔn ndi mmara no so mmara no sɛ mo se mo pɛ sɛ mo de botu Ash Gold nti mo lobby teams no sɛ yɛnyi me mfirim yɛnyi Ash Gold mfirim Ash Gold a very very big team Ash Gold as sponsor Abua Ghana with the big players, national stars, and most every Ash Gold. Now, Obi one hinti, any Ash Gold in frame. Ash Gold, I'm right. GFA said that with team, you bet me you from my check, Omoya, and Patrick Cortes, and they also vote to Tiao and Sana, you were from. And she, Omoya Congress, Omoya, no, Omoya invite here, Omoya, almost counting, no, any panel, 67. Wow, sir, you check any panel 25. Oh, the Basia, there's a mocha intentia. The Basa Swanamu Gugana, and you must. Sebi, said yes, you are two Obama Sebra Berea, oh, now best from me, and yet teams no, and ever some more. Enti wei ensema Dr. Kwaku Frimpong edi ejaye na champion fence one ma ya kosu bi sansa league no asofo krampo me no ka say omo ayetemale omo prepare omo na fe league no enso etimi ahia say na wo gidie say sa injunction amode abai ebe ya adwuma ana Nina se court ye fire pe enye hwe court any decide ye dey say atro ye yiko enti ene ye ditabo na akoto omo so no se court na judge na bekasa anya ye court yi dey say ɛwɔ ma yɛ nyinaa contempt so wɔ hɔ nti sɛ ɔmo ɛyɛ asobrachie na ɔmo wura mu deɛ a na mmara na take ne course sɛ bi a ɔmo kyɛ mmara no deɛ a sɔm de ɔmaka sɛ ɔmo kora de ɔmkɔ kɔɔto koraa na ɔmo yi wafiri nti no kora deɛ ɛbaako pɛ sɛ wodwene wo nua ho a sɛ nyinaa sɛ wodwene obi a ɔyɛ team ɛnti yɛfrɛ yɛ team na bi a adeɛ ɔmo yɛ nyinaa mompɛ but bebree suosuo mbɛka because wo a bɛka no yɛbɛgye mutu yɛbɛsɛ wo team ɔmo ayɛ bebree indum ɔmo de bi yɛɛ no farm ɔmo de bi ayɛ no yakubu ɔmo de bi ayɛ no ne ɔde bi ase miki chart yɛde bi ayɛ no. So what are you talking about? But Ghana paying for BHM sorry and the issue of which is uncalled for. So that's why I'm standing for all of them. Say you bet my top I don't know, not and Mra or born no that year Juma. I don't want to me football and but I need justice. But I need justice. We Ash Gold owner Dr. Kwaku Frimpong champion in Komo in Chumu ena ode abano. Yefone nani enremu kumase asante kora kometa ubukunumu ni enkodi nkumasu mfemfere mfomo ndano pede na senche na mkoto branti efane babaya ya edini fiki mfaisal bubukunumu ebepiem kumase asante koroko na branti nso de nsem kakre deja osin league ya ebabeto dwaidie omugemo omukwakobo na nsem kwakowremu ene Hearts of Lions ene ede boni osenya nkopon aya dom na senjashi yede to nchen na fe game no sha se pass league ne yebode a omukuma se asante rekode omutumi ense supporters ne boss e tia omba je cap ne de nenso modern bonde omebo ade akomanim demands no dey the whole room but yanso with hard work we will achieve something great yentimi promise almost say ye be BBC but me hope say with hard work together with our colleagues we will achieve something great. We SMS kumase asante koroko abranti efane babaya ya edeja ndano pai Ghana Premier League no na se year 2023-2024 season no ochina na ehyasie na se injunction 7 ne ekoso nyina no ni nyina ankoso dia yade a ochina ewo Aliu Mahama Sports Stadium no Royal Tamale United etnas na one Accra Hearts of Folk abone afo beto so Saturday Great Olympics betna fie na one Bofa Katano enso Arintam so Accra Sports Stadium no miensa na sa game so Sunday Lagos Cities enso etna fie na ene omone Carola United enso abone Airwax Sports Stadium 3 p.m. na sa game in Swatreman enso etna se Nana Nkrumah Sports Complex na omone Betchem United abone 3 p.m. afe Samates enso betna fie in Central Sports Arena na omone Aduana Stars abone Kwesiada 3 p.m. na sa game so Brekum Chelsea enso betna se Brekum Golden City Park 3 p.m. na omone Bebiani Gold Stars enso abone Kumasi Metema Asante Kotoko betna fie
Kumasi Babanyara Sports Stadium 6 o'clock p.m. Amone Accra Lions na ebo and as when Hearts of Lions rather nam the ebony Dreams FC and so atnase our Theater of Dreams Omni Nations FC and so ebo report inside can said and am said Dreams FC on African game no yatwen ede akwache afa mediama and so ebetina fe our Accra Park takwa na Omone Accra Lions and so ede aboni way games are Ghana Premier League gonna match day 1 ene e won mram se El Shasi ochina no e ba so nim say team no omguso in preparation omoye and so the new season no anumu and a new promoted team your friend aya Nations FC omo head coach Kasim Mengo and so akasa and from preparation towards the season urban emu osi preparation there why prepared for the league now so team no a new team now so a work in progress nkakakra they will get there. We are well prepared. We are well prepared. No, we started earlier, and it's a new team we are building. It's a new team. Most of those who play and Division 1 are not in the team. Only few of them in. So it's a new team complete that we are building. So building a new team is not easy to build a new team. No, it's work in progress. We will get there. It's work in progress. We will get the way head coach Adama Nations FC Kasim Mengo. Nenua NS Kumasi Asante Konso say reporter Tobia NS place out do bebrina enso epeprom gebom bona hwa no mutumi nyina mo ensi aka efma Kumasi Asante ko brante for Justice Blay brante no epra Steve Mukwala enso epra fe brante for Patrick enso epra Richmond Lamte enso epra se reporter Tobia NS wan hwa mutumi enyina mo ensi aka ne bi ne mo brante for Eric Zezedie ne wa pra no so ensi ahonde na ba wa hyase eye training no enso enuma kotoko Samoa enso asase eye training no enuma Kumasi Asante Roko na finna benin amwa enso asase eye training ba Kumasi Asante Roko yedi mu nsani bi ede ajawo kotoko place na ba nse ba ko pre amama pre na ba amama pre nyina ba ebi mso ko Justice Blay ngasa de am say na we no guso ko nti na we say so na say Justice Blay o tene ganye ne ora senti and Ghana ni obe 26 27 there. Warrior ninko yuma yankonko phone cross na fe yamfa insama hodo no so eba no emfa enja okopiemu our Saudi Professional League ni mo a ade a ene no miensa game bako etofom boboku a yefen Akaduo omo etans na mo El Ittihad ede aboni afi wada enso ene Damak FC ede aboni we two fixtures ene Saudi Pro League ni mo eba yeri mu fixtures no amount Manchester United aso report for mo eba na no pense siu pa fan Richard Arnold on him pinfo na kwakwehia Eric Ten Hag na modi nkomo na Fabrante fan Jadon Sancho no omon sensema edom ntem no modi na Fabrante no waje penie esiakan edema Manchester United bubuku no former Chelsea head coach Graham Potter onim se no ye dwuma de ma Chelsea na Chelsea for sake no omse performance na sheda enso ni something no kase de papa ya friend Graham Potter no otifia opa dwuma ye report en sakan say Rangers enei omo Scotland omo approach Abrante Senka ombre na nka omefa coaching job na ombo former Rangers bubuku papa no chema ose onko ono no yia de wa coach edu achire pan oye experienced coach into upper Champions League club na wa coach into sa Alpha Rangers Edinburgh Graham Potter wa turning it down. Former captain of the Chelsea Abrante fan John Terry na hono mo ana sensame for mo Ebanesa Abrante simpemprem de sell signing autograph Edmawa na oje £500 and I say £100 and oje na no ana semkofo bre kase ditia no ono so ba bayina no osisika na oje ne de anya se bi edin bi awaje and I say bo ma Chelsea ni tina ojiska nemu oje bobo no e de akọ charity home akọbo ankofo a omo ho achero abusuan zizia de Marco Verratti onye PhD player bi o onim se medical cultures Abrante Eurem Saudi Pro League nim enra ena bibia enso eba ne wieye Marco Verratti up and down na se freeway enso e de ama ayeboboku a ye fan PhD reporter Bansa Abrante was signed a 3 years contract deal with Air Arabia Abrante fan Marco Verratti enso akopiem Saudi Pro League ne emu e ho ne ejina de na Abrante fan Marco Asensio suna so ye kopio na Abrante akopra nini na enso kosi akan Mani Chrome Spain na game no na Spain ni Georgia ema Spain for chomu gwamaka nso ema mutim ba kwa Brent na kwa press be cheye pa aswatumi agina masiakan ema PSG boboku no Pogba enso report en second Abrante no
wakono no mindro bia sporting mu no enya dia eheda so ni sa enti report en sakensa branch ne investigation eguso ekoso se ne omohwem na se bubo ne dia be se 4 years akotena nchan bo ne de ombo bio sansem beto dwape Juventus say she said the Pogba ekodia esompa new placement enu ntino omowurem Arsenal na family Arsenal mafoda your friend Thomas Tepata say Ghana ni no edi nkomo na fa branch na baje premier second ma Juventus boboku no Liverpool asoye NSA Jurgen Klopp ene coach edmom ne agent akasa wase nkrofo kasa papai wanhwa na Germany sisi omuni coach no ono a ene makobo adwuma no ede amom nso ne agent say oka ede acho bibia so papai fa na Jurgen Klopp no onko bia fiti na me no kase kopim 2026 oye coach ene ma Liverpool boboku na ene so no komo for mo eba yemfi Liverpool na yempiemu ewo Arsenal oni mi sem number ka jo say Arsenal for omoso mpe defender bi Osaka de ma Sporting Lisbon ni din enso ede Osmani eye Duamendi na abrante eye 30 million offer in nei Arsenal for the choir ye turning it down e ade aboboku FM Sporting CPs omo pemo na omo senya Arsenal kwa na abrante omo peno ye say 4 clubs enso adwani race no say abrante fan Osmani eye Duamendi omo ehiano abrante fan Lionel Messi so aso report for mo ebalance abrante so akwa and game edomo nima Inter Miami eba kwobolo wanhwa na abrante wontumi enkonkobo bi efise game no mbedi yepa omone Atlanta United na game no to drama supporters no omone abri yepa abrante no enso akwa rewosem and abrante fan Lionel Messi Ange Postecoglou eye manager edema Tottenham Hotspur boboku no na anu mi say beto dwa transfer window ni mu no abrante fan Hugo Lloris ona na yom goalkeeper kaza abrante no ontra baby anason competing fufuro na ombo transfer window ni ekrose na abrante no enya team bianko anu ntino squad na se Ange Postecoglou de Europa League no do no ye ko dwe ma na abrante fan Hugo Lloris oye goalkeeper esa captain de Tottenham Hotspur no na ne din epim anya no kwa erida mu nyina enso din emeki into the 25-man squad of Tottenham Hotspur represent say afia Premier League no omo ne begina mu asia kan ewom onana se kan ene Manchester United boboko no na reporter abeto dwane se Nyankopon ayadoma January na se omo ba biemu na fe AFCON no ono so be sia kan ene man krom Cameroon na no ana beto dwa so ne head coach afan Eric Ten Hag ba kwatena se na fe emodi nkomo fi se ko Manchester United and that's what go opportunity ne nana nsa na ache bobo aya Brighton fan ayo nana and it is 7 matches and so AFCON na obe mese Manchester United nti okwakohwe si ejani mu se omra dia na mo ka chense bia oba mo ho ba chem na sa Brighton fan unana no ontu megina ensi akan enfama Cameroon national team no Kofi yemfensi na Richarlison enso na masem no yaye bibi oho unze nano ada omoni Bolivia game no yeyi ni frimu na nyoma nkoyi mfama branch no kra yes na nyoma nkoyi mfama branch no na report ban say ohona na eha na hwe betimi atena se be say 18 months na ene wagina home then so branch say yes wagya tumi say 18 months obetena se then so football pan de so no Richarlison ohwe ni age ene say na football mu de ene ne Anthony mu eya ono onye bi de football no obeko so abo ne de ne maya na so nye bi da bi so onye bi enti no o say o hwe ne ekokoso a friends Eriksen mu nyina san so abanse back into no so obeko no asan abanse back enti no obi an hwe nanim say be yes say month ni ontimi engineer field so ensia kan dia still na o go na if we are coming back strongly now be sia kan da man team friend Tottenham was plenty Richarlison na say around some kakre no so if na kachi bon na branch di na kenye nim say goals obo program enso emfa bibia ni honuma yeresi still na Kofi mepedan ewo odan stadium China market honuma area honuma na me sin wo single room bia o contact me na fi ye di nkomo 0244 024151238 024151238 na fi atwentwen kono bibia nso akoyi abo na ye ko Kofi Steven also ne Riches Kwe ya metine so mo sa babak so Kofi Steven onye break am ya ti akazi ko Kwe be samba na munsem no do so but still na amma bonus be preprechi say ma be na wo mti ye je de si a me de Joshua Kwabena Janim aya Yosef Fajiru Tinenka afi Benito Mauli any Raymond Asheteurat e produce show no ye de si Captain in the Morning over to you.
Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Oh yo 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 yo. It's Joe made it. Me di ya see me mpenipa. The kasanso ya see me did. Kweku ananse se madam pa de ka me hunsim. Abra me nyame kakra me di frase. Me minima wana me dance and glass. Life is a wild carnival. Mama many be why I can't wash. Ekitamina when you be to me pass it. I cherish every moment, me my spirit day free. Life is a wild carnival. Mama many be why I can't wash. And pim dummy. It's up for me to a mess, sorry. Nabusu ya didi ya me wata. Any mere won pabu anu ke and come. And pim dummy. It's up for me to a mess, sorry. Nabusu ya didi ya me wata. Any mere won pabu anu ke and come. Nyanya me penny se me na mama nice. Mankwa ebusuya better come. I do this for my family and myself. Dream me say be kum come. Nyanya me penny se me na mama nice. Mankwa ebusuya better come. I do this for my family and myself. Dream me say be kum come. I'm a soldier, one man soldier. Instruction soldier. I'm a soldier, one man soldier. Instruction soldier. And pim dummy. Get up to a mess, sorry. Nabusu ya didi ya me wata. Any mere won pabu anu ke and come. And pim. Oh yo. It's Joe made it. Me di ya see me mpenipa. The kasanso ya see me did. Kweku ananse se madam pa de ka me hunsim. Abra me nyame kakra me di frase. Me minima wana me dance and glass. Life is a wild carnival. Mama many be why I can't wash. Ekitamina when you be to me pass it. I cherish every moment, me my spirit day free. Life is a wild carnival. Mama many be why I can't wash. And pim dummy. Okay, yeah, faster than confirm the sports team. Joshua Kwabene Janim, Kofi Ejiri AJ. Yeah, do ma say. Yeah, twaso.
Some 33 minutes down 7 a.m. I feel now do feeding to Hanu Ashen and so dear mammy. Matching I don't need Jumedi anything. 14th day of September 2023. Offer me Obuoba Ofuri Amavo. If I show you now, do I drink about 0533 898915 0533 898915. Nafi, yeah, can kind of come at the amount. Yes, streaming live on Facebook, on YouTube. Nina ya Ahenkan 93.3. Join you ho. People chobe share, obe like it. Now I comment it. Sounds so and outside Ghana. Yeah, making it so simple. Senebe I want to submit me on internet and so www.ahenkanfmonline.com ahenkanfmonline.com with me or your audio version and your video version or and inti nia opese wutie bia no na watimi atie so arias yeah afi you be call my tuning modern Ghana Zaino radio app, Ghana Waves app, all on the Google Play Store, the App Store. Me pa cho download ni nyina na wa search for Ahenkan 93.3 FM. Na just say no chrono. Afi ye tia simna shanen so fama me say enra balloting kese no ekoso NPP presidential primaries balloting no koso enra were the headquarters of the political party NPP na enkomo asoro wo ho bebre yenso yebedi mu nkomo di amount as we speak enipa ennan no obi anim baby obeda Inti omukoye balloting say na esi ekoye Kennedy Ohene e Japan OPK number 1 Dr. Alhaji Mahamadu Bawumia enso EPK number 2 Dr. Akuto Owusu Efriye enso EPK number 3 Francis Adenimo EPK number 4 na enkrofo kire se dia bato di besi yakọ November 4th eno ana ahyehyɛ ne ho no bibi mu se bedan e bi se nane se ne etie no ano no awurade akasa osoro akasa saa no mo kire o na ba cho wa wutie mi no so se den fire adventure ne fabra 0533 898915 hey mesa sorry what to me ki enko me pem dummy mesa sorry me ho what to me ki enko me ade one man soldier. One man soldier. Ghana adisiye. Because I'm sorry for it. Well, who are that says Madam Pa na ye come home sempi. Make us up. Well, who are that says Madam Pa na ye come home sempi. Hey. With that, It's Joe made it. I'm berado. Ow, make a dance why you see me ye dede. Kweku ananse, se madam pa na ye kame ho nsɛmpi. Ow. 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 Wash it. I cherish every woman with my spirit day free. Life is a wild carnival. Woman, many be why I can't wash it. And pim time. Pim dummy. Get up from do a mess. Sorry. Nabusuya Didia, what to me? Any mere one papuano K and coming. And pim dummy. Get up from do a mess. Sorry. Nabusuya Didia, what to me? Any mere one papuano K and coming. Yanya pennies, I mean, I'm nice. Hey. Hey. I do this for my family and my Yanseni. What? Yanya pennies, I mean, I'm nice.
Omo better come. Omo better come. Iradi bi emre guda. Aye. Ase den. One man soldier. Okay, me pacho ye beto aso dia ma woda chinti obra kwenti afutu na de sua wo me de ma Nana Eji, Robert Edu, Isahaku Asoma, Success Beats, Starboy. Anope ye da mu nyina amase mo a ma join ye. Blessed Sun 2 p.m. Teacher Kujo Tepa Anyina Susu. We see a friend or Tia Azanimali. Cool man, sir. Anyone my journey in United Masibi bring Yakupon come home. We batch all that into me a day to us or break into your foot in addition a woman. With that into made us say. I don't pray, yes, life is not always about us. We ought to be fair and considerate to those we deal with. Life is not always about us. We ought to be fair and considerate. And as you the brofuni be the aba, ye bet chiri ama ye nyina yetimi atiase. Brofo ya try tin. Ye pese ye chire saying, life is not always about us. We ought to be fair and considerate to those we deal with. I mean, shall see free a son dem honomo. Na yem fam rafem. Also for message na ya wu preach no. E wa son dem no. Eya me pacho hwe o church members no omo ahoden ene wo mo nte ase e we nyamesum emu na hwe so prepare wo message. Why? Oh yes. Osofo. Me say, o church members no, eya hwe wo mo so, wo mo nte ase. Unse de bia wo preach e wunya trouble wa so dem ho. Unim de ntia. Because on share that monitor wo mo nya nhuru se me nkrofo yi wo mo nte ase wo asem bi ho no. E wo se ya me nya botre kakra. Se udwen wo ho, oh media me te Bible na se enti me ba message no nya me ti ase na me de be bre wo mo e pa cha nya wo so fo ti ase wo de bre yen na wo church members na nti ase a e pa cha ti se de wabu pa agudantuom amfa so papa bia amfa ma enwene wo nko a wo ho abusia nya me ka ko wie nyina ne se abrabo a ye bo no e ya ma enwene wo nko a wo ho eto de bia se da fa nkrofo ho adwendwen to wo ho so na dwen ho bisa question se abranti ya de bia one na mompotamu hai wonko suku adan is it that oni abusua o mo beboa no ana se denti na wonko suku ana ne maame ne papa pese o mo de ne kɔ but wono an why na dwene se onko suku no ana e pa chow eto de bia eya adwen enkrofo nso wo mo ho kakra eto de bia wo ma ne didi me a eya adwen krofo man so ho se enti me meyi wo so o ma didi enkrofo ya me no mo bo hie o so o ma didi madam se o bobra na eye me ne me ma me ne me ma me ne mabusua me ne me ma abrabo na nye de empani se esiwa no na esima no a eno ene wo nwia do eni nti ya moma ye nwia afoforo nso ho bi wate se nyankopon ya wadom na wonsa ka bi atene wonsa mebi ensu obi bia wo hia mmoa no kuremu enu nti ni nyankopon bo ye bebre ya begu ate asefo asase isu o ewurade amoye bebre ya megu ate asefo asase isu se yemra metwitwa yen ho na ntini yemekeka yen ho tiri mom yemama yen ho nye tan emfa ma afoforo ewurade amoye nsa ne bota ya wo bo yen se yebedwin yen ho yebema yen ho abrabo eho ahia yen yebema yen ho daache eho ahia yen nti uwo mu a
ɛyɛ twiban obi a wankasa de wani amonita no na bisa ne hawo akwadaa baako a mebehu no aboabo ha mehu akwadaa ne bia na ne nan sisi fam mehu akwadaa ne bia na ne nan sisi fam mehu no a babisa nse na wo ade na de bia na nan sisi fam unim paboa na ɛna wɔsereyɛ ɛna menene yɛ sɛ yɛdidi agora ɛna bibisa no sɛ unim paboa wode unim paboa ka kyerɛ me mepɛ bi ama wo sana kwadaa no ɛnyɛ sɛ woni mpaboa wo wɔwɔ mpaboa no na ɔno no ɔde ne nan sisi fam nante a na ɛyɛ ne dɛ but nea ɔno akwadaa no nso nim ne sɛ ɛkɔba saa na ne maame ɛne ne papa ɛna nkrɔfoɔ ɛbɔ mu din sɛ na wonan a wodi sisi fam sɛ yi woni mpaboa ada wo maame no papa ntimi ntɔ mpaboa ma wo ana sɛ na ne maame ne papa etibi tɔ mpaboa ma no na ɔno akwadaa no ɛna ɔyɛ akwadaa bɔne sɛ maamu ampini no a anka ebi anka mɛkɔ akɔka nkrɔfoɔ a ɔmbɛka sɛ akwadaa deɛ na busua ntimi hwɛ no anka mɛkɔka ɔmo ho but maanyɛ sɛ mɛdwen me nko a me ho meyɛ sɛ mɛdwen akwadaa no nso ho sɛ ne nan sisi fam na ɛyɛ mpaboa no onni ɛna wɔsɛ yɛtɔ bi ma no mpaboa yɛ sɛn yɛbɛtɔ mpaboa ɛde ama no bibisa no na mehu sɛ ɛnyɛ mpaboa na wɔnni ɔwɔ bi na ne nan na wɔde sisi fam a ɛyɛ ne dɛ sɛ wo bɔbra na ɛyɛ wo nko a na wodwene wo ho nko a na wodwene wo ho a na sɛ Nyankopɔn yɛ wadom ne wɔtie wo na woyɛ yie wie ne yɛyɛ yɛaka nyinaa yɛnyɛ yie a wobɛbrɛ o because yɛpɛ 2 cedi yɛbɛba wo hɔ yɛpɛ 1 cedi yɛbɛba wo hɔ yɛpɛ wobɛbrɛ enti yɛ a yɛnwe afoforɔ nso ho Nyankopɔn yɛ wadom Ghana ha pɛ ɛna nea obi yɛ a wɔde yɛ yie ɔka kyerɛ ne nua na yɛ ne den ɛyɛ Ghana ha pɛ esikafo yɛ nyame ɔmadom ayɛ yɛ ubisa wɔn ɔpani ɛba ne sɛ nyame adom a wɔahyira wo sei ɔmo nyinaa I started somewhere but saa somewhere no yɛnim sɛ saa somewhere no yɛ kuro bio sɛ yɛ deɛ bɛyɛ yɛnim saa somewhere no a wɔso ɔmo kyerɛ yɛn ne nyinaa kɔhyɛ ase yɛfiri hɔ no ɔnkyerɛ wo I started somewhere it wasn't easy I know life hyɛ ase ɛnyɛ easy but wo deɛ no woyɛ ne den kyerɛ yɛn nipa afamu deɛ no na yɛnya awurade deɛ no nso mfa ma no life is not always about you life is not always about wo any me ɛto da bi a fuani tu obi na brantie yi sɛ ne mpaboa baako pɛ yi ɛyɛ ɔno a na mpaboa no n'ani gye ho so ɔbɛhyɛ anaa ne mpaboa no ɛyɛ baako a saa kɛkɛ ɛmfa nkɔyɛ nkɔmɔdie bopini no bisa ne nan size winya o size yɛ sɛn ɔnka nkyerɛ wo wona mu a na wokɔto mpaboa bi so a ɛbakyɛ tɔfa bɛkyɛ no ɛno mumu enhyira wom kyɛn sɛ wobɛhunu sɛ obi ataadeɛ baako pɛ wahyɛ wobɛhunu sɛ obi mpaboa baako wahyɛ na wode bɛkɔ yɛ nkɔmɔdie ɛno no ɛha dwen enhyira nim sɛ wo bɔbra na yɛ nko a na wodwene ho nko a na wodwene ho a wonyɛ yie ominia hwɛ yɛmpadimfoɔ no a wɔmudi yɛn so no wɔn nko a na wɔdwene wɔn ho sɛ nka wɔdwene yɛn ho anka yɛhia akwan anka akyem ɔdan akwan asɛ nka ɔmabɛyɛ ma yɛn ɔmonwene yɛn ho ɛni nti ɔno no te soro hɔ no mu a ɔfew sɛ wobɛhia koko na onim sɛ wo koko kora deɛ ho hia ho ɛnam so wɔn na wɔdwene wɔn ho nti no abri bia no yesi loan aba yɛde kɔtɔ kaa ma MPs ɛne ɔmo di mirika ɔmo bisa ne sisi ya loan aba yɛde kɔma MPs na ɔmo de akɔgye office ɔmo bɛyɛ ne ntantam sisi ya yɛsi mfie nan aso party bi anasa aban bi ɛte akonnwa so no ne mfie ba wieyɛ ɛne nti yankɔte badwaku a wɔmo na ɛbɛhwɛ wɔmo esikasɛm wɔmo akatua wɔmo kɔ ahomegye mu yi wɔmo na ɛbɛhwɛ so ne yɛ di mirika ne ayɛ wɔmo odwin wɔmo nko a wɔmo ho wɔmo nwin yɛn ho anopa you ought to be fair and considerate to those we deal with ne wahunu no a na sɛm bi opɛ sɛ woka no ɛyɛ adwene ho sɛ enti abrantie ya me kana sɛm yaya yi ɛyɛ me na me nan hyɛ ne mpaboa nim ɛna yɛ ka me ho asɛm yaya saa
anka obefa ne sen hwe wo de wo konkonsa na menka ase nkodi konkonsa na apese okodi no menka ase menkonkodi o de kokodi wo konkonsa na mmom konkonsa na wudi no eya abisa wo ho dikan bisa wo ho dikan ya rehearsals wo fie se sei na mekoka asem no enti sane me kwakoka asem no de akire papa no akire maame no akire me namfofo no se ye ka ne saa na ye mimi din na ye bo a sei na mefa no eya adwen no so ho saa wate obra kwentu afutu na disua imu nkomogba na menugu so aye ebo no eya ye nwi afoforo ho enti bra na wo se ni din no se ye wo din na ehye ho ene ye se ne saa anka wo beso mu sen maame na de na kwotena dwemu a anope wa dwene se ono no nko na sem na mokoka no enti eye wo ode yi maame ni din firi one fa wo din hye ho saa de ya mokoye no nka wo beso mu sen enti osofo ne yire why wadwene say wo kwa akoso pa wo mo no yi osofo ne yire firi ho ne fa wo maame no papa ehye ho na ne wo koye no koye ne ehwe se wo maame no papa sen no mbefa no na wo krampo a wo ye ne ba no wo nso wo ti a wo beso mu sen eya mo mianwi afoforo wo mo nso feelings ho enya wunti o kan ya we ought to be fair and considerate to them. MP na wo kan wasem ya no enti wo de yi onu ni din firi wona fa wo din hye ho se me na me ye MP ene ye ka me ho saa asem no a anka me so mu sen me na me ye saa MC no ene ye ka me ho saa asem no anka me so mu sen me na me ye saa DC no assemblyman no ene ye ka ne ho asem saa anka sen na me so fa wo din hye ho yi onu no firi wona fa wo din hye ho ne ye hwa de se ye ti asie se ya ye ne enwia be dile e wo kwan a eye fair and considerate se wo bie wa no na wo ka bibi a kire wunua a wo pese me di na tem yate atem didi na be di de no you owe that right to yourself. You own it. You own that right to yourself. No one can dispute that fact. But ask yourself this simple question. If I were to be that one person, I may be dinner temonoa. I can be so much saying. See a dream ye whom you know, na ye dream for from one. And can you na brabo? A be fe na aye kama edi ama ye nyina. Eradin kan yon ho. Na na dom no so mfa mayen. Wo da chinti anopai ni e de bre wo no. Ye se abrabo no enye menko to de bi adwen afoforo nso ho. Ne apese wo kokka na sem bone no. Ebetimi anka tie ne de. Na nka won kyerɛkyerɛ ne de mu nkyerɛ wo. Ansa na watimi ameki an informed decision. Christ asumdwe nkan ho. Na adom no so mfa mayen. Ewe Yesu din mu. Amen. Wo da chinti. Enen komobo no ne de bre wo no. Ye da si bebre. Wo da chinti. Mama menyi many bi why ada kem wash. Pem time. It up do a massa sorry. Abusu ya didi ya me ho atom. Eni mere won pabo anu ke enkom. Pem time. It up do a massa sorry. Abusu ya didi ya me ho atom. Eni mere won pabo anu ke enkom. Nyanya me penisa me na mama na insisi. Man kwa abusu ya beda kom. I do this for my family and myself. Drink this baby kum kom. Nyanya me penisa me na mama na insisi. Man kwa abusu ya beda kom. I do this for my family and myself. Drink this baby kum kom. I'm a soldier, one man soldier. Instruction suroja. I'm a soldier, one man soldier. Instruction suroja. And pem time. Oh, Massa, sorry. Me who are to me. Any mere won pabu anu ke enkomi. Pem time. It up do a massa sorry. Abusu ya didi ya me ho atom.
Any mere one pabuano can come. But yo, I'm a soldier, one man soldier. That's why I did a one cratam was what it was so the amount sharing so much and only Jumediano Edin. A very good morning going out to you, Honorable Evans Kweku Dakwa. Honorable Evans Kweku Dakwa. Oye assembly member ewo Abenase electoral area. Na yeyane tie se o sign akobiem. Yesiri Yankopon so wonka ho. Me de o ka kire me ntentem pa de anka me ka kire se nkobiem. But say one kasa o conviction actually say o kobiem ne be yi dia ene yeta wachi Nyankopon ya adom Saturday a be a showdown health walk ye nyina ye gina mu den ye sha se wo ayi mensa o man fm ho no a na te say a showdown health walk afia gina mu den afia o sneakers na you ready a showdown health walk ye gina mu den entimi anko e be gina chi osunsun sa wa ho iti showdown apomuntene nantie okay one showdown bass no so aba se say ye wo showdown trotro nso wo ho eno nso so showdown trotro de eno no come market no and a bass no eno no a form free circle na de omo call ayi Accra to do CMB ye yi omu si ho a ye free ofuru showdown bass na ye free I don't know baby say Ghana say betu ombetu awie na mu hu hwere de a omu hu hwere say sense say bia amade a say ase amada adan ya chenti no ye hu nyoma bi say onu no odibo say na anu asem ni nti eni nti ya na me kasa saa no eye no kre o kasa o ye right. Oh, you're right, so we can say, now no near Crofo be me in say, Ghana Phobi cry or imagine say, one more than an ado any rubber with me ever quantana. You don't be quantana. Say, you're 2 about a mile one way, castle moment, say, ye so me bubu mine, or say, Umbuno, into no quantana, and will be a quotation, I see more. Hey, Judge Kumpala. Judge Kumpala. Hey, okay. Mama ne sign no, so do I hear me TV. Oh, mama ne sign no. Oh, Jaisa. Oh, boy, them. Hey, Isa. Me TV. Oh, it's like a cram here. Me share. Anwa mbako. Anu na ya me share. Oh, share ya mbako. Ba sign in the pacho. Hey. Judge AK. Mami container. Oh my goodness. Eti e hono money e dey na na do na yi raba omi ade ko na ja obi akocheche ni semu. Adwen apomboko de. Me adom ni na so. Nyame adomu. Ye di showdown bass no e na ebe kokumase na yakọ antena ho. Akocheche yen semu di a kire no. Na sadan de o maje o man be 5 hours. They odi cheche ni semu. Okay. And also balloting ne course so. Yura Kennedy opeke 1. Yura Baumia opeke 2. And Yura I'm ready saying. Akuto Fiye on also peke 3. And Francis Adenimo and so peke 4. Yashishe Sana 70. Yashishe dada. Yashishe. And you know also kasa. Osra kasa na yentu oba ni nwie no ebe fekeke o do jidi o fomo onu de jidi o fomo o jidi to set snap ya ba me jidi ni de e wo fom because me dia me sumi nim kakra me susu masuya ene de no ma se bi ekọ no me se de mugidie kire mu ne enkire me sa okay se gidie ti se yafunu obi di banku ba ko awamen obi di mienu a wamen obi nso be di miensa omen cause ankrofo e no mo ye adwuma no but enko ba bia omo ya we
omo ya we pa anko ba bia de ankeye oh wa mu GDS sa oh oba omo ya we said omo ye na enko ba bia nti don't worry main suru kra nsuru erade kam ho before e bo mu tiri mo pa si yehu aka ye ho yi mama Esther jom ye be ye that is it. Nyakopo ya adama Saturday a showdown health walk. Koso den ewo enkran. Ebe sha ase ewo ayi mensa. Ana se Oman FM ti bi betimi ahia ye wo ayi mensa ho. Ebi no so betimi aba Oman FM wo animu ho a boboa no ho a. Yewura ken no nkasa di animu. We no showdown. Showdown apomu tretene nantie na koso den mi enhia ho no mo friends of wehimfa friends of Kennedy Ohene Japan amwo apuemantem ha nyina mo ko den oh of course real friends no cry when you real wo ho okay it when you real friends of Kennedy Ohene Japan papa no just ase gina mu den yeah de ne yankasa say na no mo se fan form I didn't see o mo fan form when you say fan finfin yankom na bi ba finfin so fan won so ahia na ko o fa nyi za sisi finfin o mo ye tu na hye ho so be fan so na form no ni asem no so o boss so ne ye fan form sisi ya no adani mo ne ye fan enti sisi ken de ne oh yeah number 1 no oh yeah number 1 no abama omo de amada na ni too sure omo ni too sure for no so ncha no ma resign yo ayo asem hello too sure for na ncha no ma resign ncha no ma resign November 4th so that say everybody sisi ya when we ba won so na ba any ti mo mi yankomra na fe feel ba ko mienu bi a ya tete no so yemfa ntum ne yanko yanim abusiafo anopai yama munyina mo ache ebiewa samo makwa abade aba mansan agye atumu kasafidie usi waso ewo ho a enyeye ahenkan 93.3 FM kasafidie butu apoema ntemu a na eye achem aboabo maame akua afrakoma batampa studios na nanopai yesi enkonya dwumadi asugusu a wo etie wato din ese maache ni mu na yede da obonka ta wodo abadwa so no yede ni di ani mu ni bi ede be dan wo se de be ya wo so obesi edwom na wakotobie no wakenkan ne watumu enkyere na wo akyerebe no eso no fiduami aba no pa no nwotwe apansima no baako 8:1 am na nuanum yenu yesi nkonya ya adwempan ne kofi mensa adwene papa na papa indie wanim kan mene merima apedie the beauty queen nkwanda wabo hima afia daily graphic da dem anim yayi ka na se no so betimi de achizu on Facebook live na YouTube live ni nyina ne ya ahenkan 93.3 FM ya de to bam na wo hye na eja ya so ya kenkan enso e de mawo bejimra ne sa komise nkwan de free manum daily graphic da bakata no na me di bayi na wadi atoto rodi ani takuku da mfomfo nyini di aba ani anya asam ketua na sa enuadu ane de eguzu ani yeduadu na wedi se enkuto no mom ani yesu ani musi abehwe ne asem kina na atimi aboa ma nnoma konkan etisam no kazai wo kire se ohwe eye enintima na mako mpembaako ana nei omahwe akọ savannah mantamu ni mu a wo mo hwe ne yeduadua na etimi enso aboa ama nnoma akọ eye enkan da boka ta di mu nsem edi aba na owie ye ana wo kire mu ese enam no ekazai First National Bank wo mo etimi ahwa wo mo ede wo nsa asante ase apamase awei eye mfie poli enum eye Accra Marathon deal ena wo so ahwa wonum assign ti ehwo ensem da boka tai edi aba ene anopai na se de da yegusuo aye ka kire Ghana fo se nei kuaye sika womo wo ye babunu na ewomsa wutiri sabi enimwa
ana uti bua ukura na se wako school fa no be adu nim de na duru wo hwe na adwuma sem aye de a fa hunru akuaye mu na be bua wo ensanu nyuma eboa ya kaka ye no sisi ade nyakopo ada Roma wo se Ghana fo mbeburu to na afiase a omde omani e kire kuaye ene afesu no ensanu nyuma enso sutwumade ntotoye emu a ene enya asem keto we hwehwemu a ababeto eye edwa enti ya asem de eno na beboa misisi ase nyakopon ya adom afidam ko gibe se kesbedu ewo mekura ase wo fuo ne nyina be yebi na isi akoko bag bag baako 13 million ya chiri ya asem keto a bro bag so nam 10 million nti uye kuya de na chese unyeyi be ye setam enti obi afa no unyimbi na owie ye no anu o kire mu se kukwam kita wudie pobone ene a epie montere so de 5GP hu no abedwaku amna se bedwafo pa wonom se omo enhwe na asem yi ye nom sukọ no woma no ba no dani anase tutrani eye owura Samuel Atatia wo kire mu se san ne no mutia kukwam kita wudie ne no mutia mu ni se ase ya twetwa bi afirim ene edi bi ahyehye hyem de friend se doctor no wose san na mu hu ni se akwakoye enti na adwen kire ono so de eba no daily graphic da boka ata no kunini ensema wodu na no pay wode nam ebi eno no Ghanaian Times da boka ata no GT ana mede to aso yese ofanko ko ensawa mu kwan no ya omo sanso yensiesie bia ye ni ye na gina ne nanso brane ti enche bia wo mbewie omo bewie ti yese wo hwem kura de ko onje chemu ni mu a 40% complete ho asam eda hanum se akratai chire mu a na ase anum so afo a wono na hwensa ase ne obo ade ne paso ni manyafo samu abuje na po ene wo kire se won mo nam kwan papa so edi mine hu dwumadi atu fom agudie mpempena de ehya fom mtu ewo kwan papa so no safo nyina da aban hya mo boso obebo ho ba kosi ase ho asam da se na nche hanum ayanso kukuamu nkwamodie hu bi akwa sofa IGP hu no seba sumku a ewo Ghana brahye bedwafi a wo ja mo hwehwehwe nsem ni mu no omugusu frefre oti wudin a yesa presence wa akwa akotena se ebusebusa wa na afie hunu de ekọ ne yese de adu ni so eye kandapa honorable 10 kandapa na sisi adu ni so yese wobno so bekwa akofesi committee no na de wo ho bia omodi akwa akoto aso we eye Ghanaian Times the Obokrata no munsam eno no na Ghana for pedia da Obokrata Ghana's favorite newspaper daily guide na ensam ni bi wan me edika de amount enti yabako yanim na hwe ne kata fe to so ensia na eno oba mane akire mu se okonfuo bi wa pramantam ya okonfuo bi ne ese anka ne girlfriend wa twa ne nsa wa twa ne nsa na ubisa ne se adaya wo se wakwa konfa na chi nti ehun nsem odi aba wani odi okonfo ni fonyi di aba ene anya asem keto ase de wa hye ne ho no ana wode eja ne esi nsoso enfonyi di aba chese otim se ono so anwofe ni wom pa no okonfo de we ka sinka no so asesa na adwene ana say forget ni ho ahwa no atoro na konfo am obi ajo ge we asem sedienti ana isa abo so fam ka so mo mfi mu ayifu ekura mpotimi ekuram ba mi ansa ni nu omani kai na wa wutimi ga huhu wa utimi bowuram enu aso ana kwa oni adro sa mo na sa abo so fo no mfi se ensuori nyina no ma ye ni potobondo sabo mfi wo akwana so be yazan kese ne wa hyehyɛ ne ho oda ho jini kiki o yazan ko fa pa life bi hu kura se binim se yi enkra ho no mo ayi fu oni bi gama fu do hwe fita obo no oni hwe azabo bia no obi ja konfo obi betimi ajo ge beje wo guy se konfo ni adro di aye beje ne guy konfo space ye she konfo awaya konfo bia
Nana go first na no mutimi hase o. E no mo ba fie. Baba ne nyum no ante. Ti ma meka sem kyerɛ. Okonfo abekɔ ne ho. A wa pɔ ne ho. Okonfo abekɔ ne ho. O chest space said ya brandy chest space. Onya correct. Mr. Paul. Na so mo so bo life o. Okonfo slay queen o say slay king. Na ade ya nyoma toto den sa. Omo commoding digital. Is abo digital omo. Omo ni hwe we wo to da we ko betumi ajompra. Ni Okonfo wi ni aduro ye ba je wo ge. Me twa ne nsa firi. Ya so twa ne nsa firi. Na ni patri mo de se. O ya de wapiri ho. Na wo wie ya no na wo kire mu sai. Wo hwe ne kata fa to so me ensa na me che daily guide o. Wo ba mane wode eye owura Kennedy ohina Japan fonyi di aba. Ana odi Dr. Alhaji Mahmoud Bomi aso fonyi di aba. Wo mu nyina enwenwen, wo seresere. Se agro ne beso se. Ti show down no. Wo se Kennedy wo mu call ye no ballot paper no so no. Aja wakọ on na dika wo so. Wo mu call peke ye no yi number 1 to order number 1. Na ba Bomi aso yi 2. On so to so 2. Te ho nsem da boka te wacheche ni nyina mu ede aba. Na se eniema boo ejina anase enyina na ehuri kwasoro kwam no inflation no wasesam no ekasai ate aba forma aba beduru hagichemu no aduanan ne akiripo baako 40.1% atese ohwe August bosumi ni mu a sade ekoye eno no ti ho nsem da boka tai ede aba enano pay na ochira mu se graji bia yadna gwato afiase na yasi wadiagu aye otemuafo so wadiagu no so gidigidi e wo court dem adaya waja wabano wadina gwato afiase ojeli no ojeli ni so antiase edi ase de ko court dem mo odem gujaje no so na jaje fo so mama no sasi we de kienya hwe ina jaje fo mama tamale honum enom ni se ni oda form unsura ahwiase oda form no wajeli na wie dia unsura ahwiase ani wani winya onu de besi o man 20 o man 100 o waje ayo no bi dia do ko petu na o show mo atade kakraka no ana na me hwe yo si we pa de ka si enya hwe se unim oko parliament a yera aba no so mo ejai sa speaker for atare yo no mo ejai she because ohun say parliament we na aba no boys na nche no mo bosi udi agoro uti hey munyane na so na wo betwe ade no a na ohe so mo so me de to chairman ba ko no ho a se ga chairman ba ko na bre so na ye bosu tro parliament ya anka be yidi o chairman ba ko ma go ku asem na chairman ba ko no si we de o si ko mu chamba na kienya enra ya mo ko pete ya duro di agu jaje ka ho jaje fu hu amana na mo se pa mo jaje ba e serious o jaje fu o si e se ni ye sa ho so mu ni mani kwa tena no za kwa ye sa ho a so mai no obi anyu obi ani biem e de ba asem ni na jaje wa sentence we ya beta o penwa kan one way yo be jamo dan o penwa pa ne kan so ama no asemo o ha dia we pini ho etia wuzafo delegate da bokrata no nya bia ne wa kenkai sade ensam na timi ko ye nyina obetre di nyina ka ufo gidi ama ho na etimi enso aboa ho ebusia ye the Daily Dispatch da bokrata no na etoa so di ama wo na wade nsam waba wo busa ko san bi wa ha sai Mahaman running mate na be di etire no Julius Dabra ana Sylvester Mensa ana musi professor na ananso wafrim which is which get be bro for which is which musa yari akuma mamu ana matete akuma isi ayanya dai ye no mwanasi ye ntina baby which is which ene mmiremu ye de akoma ekowura bibi musa omuna no Roman sisters
Who? Me dey say. Ni anana do aye in 2016 be pim sa abire nti. Ade e de yakoma kom bebiri sa ade atemani so. Hey, affect Bibia. General body pain. Russia Ukraine war no affect. Nana do nti say politician ba be gina me manim. No aka tell me say me nyini ni. We had an incanche. Asamo. Ya fear yakoma nwura bibi mu sa o. Se na nkrofo ne kana ne yenim. Oh. Na me nim. So me hwe. Na me nim part 1 and 2. Na me nim so movie. Na me nim share. Na me nim sanke. Say ne be ko wi a. Ka che huntem. Enten. Na em say mani ba me ho so ntem. Ade ne hyase 2016, say 2017 no ba e. 2017 na yo dedi. Oye boy na 2018 na ade ne tisi form. 2019 na eje ne ho. 2020 ngwa de. Edru am se me. Ede ne abato. 2020. Free water there. Ede free water dey free light. Ghana frank. Omo ma obi free water o Ghana ha. Omo ni free bi kwa sia. Omo ni free. Na ene na ye nhuni ye ho ano no. Would na kan ye mu free. Free. Ya me pa cho ye ya na kan ye mu free. Sa, wa na kan ye mu free. Dabi. Bo so me miensa nkan ye mu na mu free no aka ho. Pa cho ya na ene se na ye de ani bire ACECG for so ye twa omo no. Okay. Almost ya maboni anu kwedi yo. Ebiane boni o mtete mi edi 2020 no. Ene busu bodundo mi esa no. Mama duane di ye. Ene isa fe ni adwen ho se ye de o mekwa antena yi. Gana fo mo. Ni o mekwa yi. Ye de o mekwa antena. Eti bebe die. Ye se wo ya de o de wa do nyina. Emfa nkom. Ye beti atofo mamu wewu. Salia. Ibewu. Salia we free. Se me di politician echi. Me de me kuma nyina di na chi. Me ma me kra na o ye politician. Me papa kra na o ye politician. Me di wachi a me sere na me di wachi o. So why you come out to so nyina me yesa so. O se. Oh. Savinat pania. Ade me timi adane. Eti wo se kra chi na na sa baba wa na ode na kuma ko wura mu. Baba wa bi o. O se ti ya do mu na ya na se ya no mu na which is which. Omo ye ni nyina bi na ayi mwate se se owura Eric Opoku ono so ye atwi ni din ra running mate ayi akansie ni mu Eric Opoku ayi asuna fo ma no ya na Julius ye wonu so gina mu so far the ono no de no wo so chen omo nyina but bibia betimi asi running mate de ne fa no sa na timi ye yitimi bo wudia wa hwe wudia na sa se matena midu ebi ye no ye bo ni dia afi duru ho ne yi fa no ho ekofa mahama eni ti be pem ne one mahama mfa hansi ha no asemo adina wudi ni ba bebre sa na etimi ha dwen se ni na Julius nso ye fast ode krata ne ba abonten se munya ne din bo no Kwa da su gina. Ba ya da so. Ya sum. Amasum. Eti ya ebusa wa ha. Oh, aban wa free man na. Oh, sa. Oh. Ni antena na. Mama Africa. Natural woman no. Ala be di antena woman. Anduna. Ayo, we free wa. Adana na wie. Oh, ba kwa no so. Prof nani. Ya sabo. Ajene. Obechiro mache. Be a few. Musukura ya ho campaign astena. Sneakers ya obabre wa mu ye ya ma fi no o she legis. And this for akada de. Mo.
anya no muya papa bi obey exercise yeah. Unti bi kura obey. Oh mama abi je challenge so there you stick as na. Ai. Ka ke tu ebi nku twani ti kura ya davi. Ai. Say three. Na mo ya ne say ye. Oh, ba mi bubo life yeah. Oh my Messi. Oh my Messi. Anti abusiano no Daily Dispatch diaba. Ana wose South Africa. Na kane Ghana fo nsa no dwuma fo ebo trade dwa no do kwa yes South Africa so say musika son. Musika son. Ogo jinijina. Asabo. Baby Andrew say South Africa fo sika son. Ah no so da ha. Said the be kwaya anti asan no. Daily Dispatch for the Daily Dispatch. Obisi kasa na mo Ghana for Mosca. See before so dey ke yi ba ko ni ho. Ya big say South Africa. Ya bro check us pa. Na wo so asa. Tikana sa. Tikana shi. Azomo. Na ya say Central region ho. Enfimfi mantamu. Se obi be wini presidential elections wo Ghana ha. Ase enfimfi mantamu se u wini dodo ho no mo a kiane kin. Uwetumi abaye mampani. Ye nti omo ka sa mi afia metia minim. Enti kwana kope the Daily Dispatch. Double krata na analysis ne statistics a omo ye nyina no. Kwa ne kwhwe mu nkyeremu na afeso yase empanifo bi edi akoten awo National Petroleum Authority for dwumadiem ni ade big players bi chese ba no nyina mo hoden sam o makwadiri mu pa o mo so de work o manya chefa bi ewo MPA for workshop bi eja wo mo ye ntie no ho asam so ada ha dan pare da ha say senia wadi nkofo ho ya ohawa wo famu ne de ba ye ne de sin hene allegations mako du ade abonu nyina da ko chirechim say bo minim ho hwio wey aye the Daily Dispatch. If you see something, say something. The Chronicle the wakata no nsumu ensem anopay wade aba enie wo chirem say Newmont Africa wamonso ni abre pa chirem say concern farmers for bia yateche won mo efa ahafo north project bia kwaso ho no wo mo so de o report aba betudwa a chese no nsem de oboka ta the Chronicle anopay kata feto so enan wa kuchiri nsem no people enso ede agu na owie no kire mi sai sa ukọ eye enkabubuni mantamu a kropo bedwa no aka metropolitan assembly no one boss enam no ka se won so hwa wa lanche assembly no te so ma division poli wo ha ene aduonu enum 125 anniversary on ba beye enti won sem de boka tai wo di aba na isa assembly ni kura so ye sadi no so won ayi hey Ghana boy enti anu won sem no we sika be wram enye sika ketwa krofo kokko be so ewom body ura abrio body na abrio onu ankasa kura was say I will win MPP presidential primary onu ankasa kura ne sere what can was sere ka ya via o sere ne shi o sere ne shi o sere also bury the why so bury ni ntia free akoto no baba hanu hucho the bluff no Your Excellency on the grad the Dr. Afriye Akoto President of the Republic of Ghana. That no or I got so bury the after you know I say also bury the of primary no that's all we need no oh we do come up na no bury ni I don't want any. Okay. I you so did so. Asa be na kan say. Dr. Afriye Akoto ginam.
Obebreki ejiro. Ah, obreki. We break ye. Obebreki anya hwe. Osika mo beto. Say tru champion say ya. Papa asu be nyanzero. Bemwa. Nyanzero bi ni aka say na dani. O ba there this time you be no obenya hwe. Ah. Obi no obenya. Ah, obi anya. Obi anya de na so. On beto the bomb. Beto the bomb. Nya shira mo makoma. Hey, free akutu. Ah well. Some near nesre. Ba ne ho fe. Papa no cho. Ho fe. Papa wo go dey nani wanyi but still Still no fe. It was an imranti brimu no. Ayi shorty for no sabio. Omo no say omo no. Dabi o ka ye. Pacho. Ya was shorty for ho. We were shorty. Ah okay. Enti ani ya dey. Omo oye tiawa. Okay. Eh, ini pa tiawa. Ese bi ya no say ba dey egu. Ya obi o. Ana so dey kan say kro ye krokrowa. Oye krokrowa. Okay. Ani won no mo ye krokrowa no. Aso mo munyini ya. Tiawo de tia. Omo asabi omo nko fom biem. Ana mo so omo nko soro. Ti ono wo hye honom saa. Uhu na ka. Na so ni mutwe. Ah, papa onya krokrowa saa o. Ni mu wa. Ni mutwe. One ayi. Ba cho we mutwe. Saa. Enti ya say Yewura Mahama ye dey deceive cocoa farmers. Ose Mahama is deceiving cocoa farmers. I be before no more can say. Owura anyaba ahyerem se Mahama onam no da da cocoa guafo. Na da bi o. NDC form dey na ayira. So mo dey na ayira. Sasai. Na Yesu say yantu cocoa cocoa akuafo. Yantu cocoa buomu ma won. Ena aban no atum e de ama won. Omo bi o ma no aka say o we di aban no ya de na ye den no ana se den. Say no de. Ade no de. Yo kura na ye nim bi de. Amanyo se mu je so mo toto. O say ye pe bibia de fa ho na. Na onim say 2013 free 2013. E ma me sha say free 2014, free 2014 be pem 2015. Omo mu tu mu 7 CDC pe o. 7 cities and omu 2 mu so ati ase enti se nei we mu atum percentage no say 63.3 percent no ma tumu a I think say to me and now na make say ye mu aban na ba so say at least ni ye to kokoo no 800 Ghana wa maso afiri ho ase say ye to no 1300 can it 30 million enti say esua ye bona ba so wi a na fe ye de san common na de ayeden e de aba but say ye two koko yi mu na ase na koko aka won o say sade 800 na about 30 million na mahu se we nso sa nye election year election year nti election year no mo se hu se sa be pija biem entiri na krokro aka won mo no na no mo na ma hafo ese o mu firi ho mekọ hen sisi abu Samaria unam Jerusalem me da we are politics wa Ghana had ye ade ye enye ye to ade 800 Ghana sisi o se ento 13 million o de edika age ni tum na bo na ba so o wie no wa sem bi kan no wa beka na we di ase na krokro endra mi hu so o mo nam dade so aba ebi wa ha sa da kro no amu ene so MPP for no so o mo so ko ebi wo ho e wo dan na sa da kro no amu si ase be bi tira abo ade ho ade sane no asa sorry bia na ya ba sa ya omu wi ba ni ya no ma sa ba be ya sorry munyi ntum keke wa ya ade but yesre o ya bia ye ko adwama so no a se de o mo to no wo ho no enka mo pegya mu chen we nu ankeye but se wo robe shi ade no kura no ye nya amanyosem sa bra Ghana ya NDC for so mususu nyu o mo ho memo mu ntwa mfoni ni se aso o mo te heaven afi no o mo ba Ghana ye ne mu nya na tie ye ne mo na tie ha Yewura Mahama ya mo de be yi no susu jawe no ayi hu sa o si ye keka no credit kire won asa ni mu dwa ne ya do so dodo asa di Yewura Mahama wo ma metra Ghana konwa so da asa ye nim no kra da enso pani ye de na ti kuro yi mu susu jawe no mo wa na tia
Eddie Basemwa. Oh, Musu Germany mo. Some come for this answer there. It's your more drink Ghana for who crash will be. Nana Dauruma. Nana Dauruma. I'm a bit more than high buff way. Nana Dauruma. For doing who's yet in the canteen. Oya ni mu yana tiana mu ka jere ye. Say ye bet $6 here but no. I don't buy a dollar na ati prake. Buga. Kenge na ye se nye wansidi. Media politics am here Ghana had ye. To the bia na bibi o hodo. Ti o mu nyina susu nya o manum. E de be We se ka ya no mu fo ya na ti opposition akomo so kom be pass maka. Sumane nye. Ai. Subani nye mate de moka ni nyina ase. But as ye wura mahama e ya do so dodo. Say no what opposition ache o. Ka se je gwa che asem kitwa. O ye former president. What no opposition ache ntie nya den. Ya asem kitwa. We ya dan akọ opposition. Ye ba asem. Ya gwa ntwa. Oh. Ya gwa ntwa. I don't send me personal message you ha. Afuna osa. Osa so pe kwa be wuram. E cha ba ye no wa wie o, ye no wa wie. Tupu ni ma wie. Won kan tell you come to atene na wie. This ya no fo na on be ye ndro ma bi e be se Ghana fo bufo. Yes aka ye no wa wie. Amamu boni ankrofo bibi na ama ibi no adane soro abofo na nsen wo Ghana ha nanka. Ekwa ibenya bi akai. Oh. Aden. Yantwa so. Ye hwiri nko ba akonimu a. Atim so adro member of parliament. Ye yan ntie se akudi dwumadi bi kama na no pay mahunu wo ayi mu. Krata no wo friend say Daily Searchlight. Daily Searchlight. Daily Searchlight. Enti yankwa anumu na afei yankonkonko to aso. Honorable Aba ye wi na ya ba be di sa enkomo no e de ama wo. Honorable Kennedy Osei Nyaako e ya chim so aduru mra hye bedwani. Honorable wo ti yenka no pay ma che. Yo mejuma so mo ho di se. Nyame ahu ya mobo na wo so e. Nyame adawo ma me ho yo papa ni bi ani ho. Ye de radio asena anopai ye kenkan de ubon krata no ye hunu wo krata ba ko Daily Searchlight. Emu a wo bo aba so se mebunu be se empim num ena wama wo mo entitiye skills training ebi wadaroma empani se de okwa aten ye oba aten ni ogira ho no time aten trudo dwumadie potin ben na wodi ye de ma wade hye Yo de di kan ma min che wa chief na na mo aso so se mo so na pai ma wo so ma ho ma mo page mo livelihood empowerment program ye o men pesuaso we say the could be an answer my be other cosua na mtano jumo a dodo no wo a mutumi bia boa on man no so man katanka so ma titina mo so etumi amom ho harwo na eno na be me kakra ma boa pro wo me pesuaso dodo na de out here na dem ma juma ni o ye juma de ba juma ye be yen su ni o be juma ye juma no so no obia ya no de ni akoto aban so aban ni juma ba aban so juma no ni be ye juma on jumi en juma mama obi enye bi ne ze me am ye kan di fo no mi se ko ya ni apa na me ya bo na manfo a mo so omo aye no ti so mo pese omunya ye no mo be ye owners of their own business na another their own bosses na mo ayi omajuma na omo nso etumi efidi omo no omo abushia na no na me dey star entrepreneurship skill training ebe aba ahoro mi nta am de baaye ba ko ye de ye kire sene yetumi ye washing powder hair conditioners body creams, a lot of them liquid soaps and gel omo person mushia send biodigester and as a biofuel digester we ECPA the biofuel digester and your mom person mushia after your mom mushia send and there will be a cotomotive and a DSTV installing settings say a repair no
Nina, yes, the Abbas, yet to Nazandi, yes, we have Bosome, we have Nadia. I actually so are now China is when you now very more a year now see a year the two Adanukusi Fiadano and a identity kind of man a year the patron Babunu Baba and Ranchi I won't possess Mushian and Semana what you washing part that day Yakika Kauno Niguma Hura Obey product Hura will be Diomuna Kushia Chairman 3 blocks, 2 block, some block, some block. I call you any paper idea. So when it say catch it out, it is a year set light for the set light for a story. Omankasa in Bomb and Namo and also to an amount by how woman coffee or the center. These are nona, Omode, a home. They will go about among track more mobile actually mine you may be a course so and as it may be a video in persuasion and check from 25th to a year 4th of October and a day almost almost 10 years almost maybe by your money my tutor two so the Paduano true, you know, more than close to about 500. I'm more people so as I'm back the community. You go so I say, yes, the boy, a yet one of the say, you see, I cannot bind the Jumaba, but check the Anipano and yet you see a bind or you are very disappointed. So I'm okay before me. I mentioned to me, I'm warm and crop for I'll put them in that position. At least almost so they can improve their livelihood. Almost sorry, condemn. A better so better than the Panoa, Befaso, no Abbey, and Juman, and Sika. The Ashen, one in the market, the Anna corner, a month for veteran, he did the Abbessa life, so you say, may say, another and what, and then you're sustainable. Me, I'm a clear to be sustainable because if you have financial strength and I'm more. And from what the Biasa, and then say, which made the Akana, me one of which made a bois and the four, no Musuno Monsano Juma, a babois. The Ami Jumadi, said the Abayama, which you can be in conference getting the common fund, the near personal resources, and I put it together. Say, that is what I can also make me a year the Amame for. Now, almost a Pinia, Monsano, a Juma, now almost to be a show, and I'm a Dutch. And the motor are there, not to say, no correct, not to say, penalty. Okay, not to say, J. Fakobo Brad DNA, the papa. Wadaroma, Omo Saka sa entity no, Omutia BB, ye jina BB swan sana ye fa womo, and I send an etie. We and Jacka Premier and my boka. It's not my ball first one, only the maybe ball second one, you need the third one, may no Obakazi, 9 years. Wow, one Kasankasa, who can walk on the sun out here, son, and who will Sabe, then I will say, I can say, now, any other than so in the part of one on one. So, she can cry, and I will be proud of the passes for the Abuaw because it's a common wow, which was smooth too, when you're ready. I don't think that will be a Chiacapre. Then if I could on a Kuntum Ucha, Yana Chia, materials, I'm on the bay, raw materials on this year, Jumana, and that's on the Yana talk, the year, Juman, you time, and the materials, the mom, some of them coffee, the mom, some cossacks, and practice a cacra. You'll be a Chiacapre, I'm Moby, and I'm Yankasa, and I'm a fire. Now, Eti wadaroma we no a yamoma besua wi a wo mokọ no bibi wo hono mo a wahye ye no ye se ne be ye ode be monitor ahwe se progress koso ana se senate ye isi ade ye pese ye isi ale se isi ano masua wi ye pese ye hwe na ye put them into groups of we are 10 and 20 they are ready to a company for them so that they can start nti abankura mu akura no e kwa party for the menya someone the amount no more as a party na omaye
no matter to no so many facility. Some of the pen and the person is here, after the training, what we are doing is that we are grouping them to go to one hour. I can't hear that I was at the group, and running at the show to practice, but I will encourage them to they have to register their company because and then they do normal register normal a corporate body company. I buy more about it, because they say I buy some of the baby of on me, a registered institution and a registered body. When you do registered body, I want a registered body. Then they say, make a meeting about a bank chair and what be crazy, you couldn't be my that is the next step. Yeah, you to see, and in your groups, you register, man. Then the more being a while, this show, man, to just start operation your friends in the bigger scale, and now so that is quite an effort, by the way. Okay, yeah, that's a papa. And you were saying, you should be mama, or next one, no be a brebe. No DSCB installation and repair program, no, yeah, other settings, or installation setting program. You bet shall see it, we had one. That also at the 25th of this month. 25th of this month to 4th of October. And you're teaching me into 3 blocks because Nipan also gives me forming number to pay results. Papa, the one also pretty funny at the association. Now, which we share that teaching me to short blue and 3 blocks. You can break from 25th of September to 4th of October. Okay, you be jawa mo akona wo kokrakra no yenim say registration ni guso ayeko so onyan register bi da no omo register won pesua no so ade e bi koso wo ho enomo wade hie tiewu asembe na wo ka kire o minim say wo de wani adi akire a the many of the na we nye be for electoral commission afie bi amunya kwanya tie to of years are limited registration e ma wo mo madi until 2020. And I year abiding show Mr. We a year Aquanya the amount say Opesa to about Olivia, Conacotu, Lena, back to a crater, and really a year crater between Media Sona also, Bachelor Wagin, and do a battle then here, 2024. But the 8 year, and got some 18 a medium and pay among the 17 control. One farmer and some one control with that no way you can for the amount. So you can be put out the can be born or you so on you, which means the very papa say, also Ubertro, but the cow or control be not what's the wagon. At least a wing and mention it, maybe I'm not the one that the alpine and I'm the one to say that almost tower can be for no more about the boy. And I say, why you understand? I would say to the boy and say, family and family, and you'll be the only politics that you can be about the second. But if you are not a young man, open, say, your man, or Baby Ya, Baby Dina, and you mess it all. What do you think here? No more than Nacococho. Only here, men call. Because I buy in Sakawa, and then because of Ghana card and everything. The only 18 now culture now Ghana card in the town now who they watch what it because that day who then certificate in the Virginia any your Ghana card. So we can control now now control Ghana who Ghana card near the found the Banana. The Shana and a woman. I buy found that is the one with you. Good year, train. Do a short electoral commission. There will be not now. So, we want to show where the young call way we control because of the Ghana card. They do that. Watching. It's much we need 18 train. Found was you are the 18. And again, what the abroad to went to the answer, how many mom that when it is evening November, Crown already 8 years. When you quite so no one because my cocoa it's all train compared to the because one year
that's so moon like a man that's so moon. Yeah, not see uncle media, you go please. I don't know. It's better. That's why the war more team. Mr. Ramon, and you talk answer. So sorry, I know one Catawako, electoral commission officer. So I got to you. We are not to do a year down a card out of the park. We are what you need. Now I could do one dance here. Okay. I am passionate for Tia Minian. See, with you crowd to the yeah, come on. I was one of our yes, so card, no, also put me the better what dream, but also the other that's better than PCA. Okay. Arabo ya beda senior de si nyame ya adom ene na awotwe so Maakye Foundation launch ne yebe hwe anim. Yeah, that's it. Yene Honorable Kennedy Osei Nyako ono ne achim so eduru mrahye bedwani ono kro no awko mai mrahye bedwafi a bedwaku a wo mo no mo hwe akwan ene ahyen ahodo so rules and transport wono ena waye titinani a wote epono echi na mami mrafia ha se obi ma usika sefa kokko didi a waboa wo but omo a wo bebre but se obi ema wo nsa no adwuma na te se waboa wo pa enti ma yemo ono abo abaso na ensa no adwuma kire me de ebekoso biem no wase ye nyina de ye ho kokko hyem omo hia samana nkun meti ya nka me koyusua me yonku bi o adwuma yi mu akosua bi asisi ade abrande ne ho pa because ya adwuma no wa anya ni mienu a ahwe ha emwa asem wa odie bia obetima ye ne kakra bia next one o say installation eno so meti ya ebe kwa eno de ma no mbekwa akwa some de mo ya mema na say my be amazing man here we muji contract o mu si dani ade nyina is what man can do no is how no mo kan eduru bi so dia no mo kan installation dia woman can do I see samna ne ya dia mbeti mai ne beta samna ne die mbeti aye why kama enti me ti so mo ye bi mu ba bia metie say ye na sene man so across wo ye no odan ha wo ye no ofo ba bia mo meti so mo ye bibia no ye be kwakwa kusua bi ona gba ya ade enti wo mo a o makosua no ne ni kwa so mo de kwatena ho so ate ase ukosua afa kwa ye adwuma obi akoye betra ma sumu nyu won ena no na me kase yen ono abofo mo brewu pa se wo ba chi mo dan ha obi aye program opese honorable akwasi akwaye ba ba bisa ho se ye nyina ye program aye pese wo ba no okofa se sika no we hin no de ala nyeso wo ba keke o enyeso wo ba keke so honorable ba na ye yi 2 cd no wa anyi bia na woni mi se MC fo no so dwuma omudi omu sempanimfo no wo town sa no a sika no bo free kase mu si ado de obo free kase mu enti obo free kase mu no a wode ba ofiri ha no okọ be ayi onipa bi ho na ehon so so akoyi kase watena se bisa say eh na ana bi sika no go free no yasem awo se bi se ho enti se omo honorable fo ni bi bana o se me be ma won sa no adwuma ya ade kase e wo se yesum enkoda so usia wia enkoda so mo amkosia liquid soap mo amkosia ade mo nyina mo fa nkoya adwuma na so mra mfa so mfa ya tons ya ade bia ye ayi super man daily uses odia wo etia mo no abo abaso aya obi debia obi je kotaduane ade ewiase mempa ne je kotaduane no so ne ade ba kwa Ghana for so penu tina ya bre no ya mempa we debia na socket enye dako ni hwe aha tiensa ne akwa bibia wo ho enti eno no na afia ne adwen Maakye Foundation launch no enkofo ahia ase donation ne ba okay baako ebesi director so waka chire dia ba wa ha okay ohun flyer ne keke ohun flyer no flyer impa ya dwagusu ansa ne de ba bonten ne nya senketwa ohun flyer no ana oka chire director say I will support this okay and what the man no okay and the director so aka chire ba ha
na metwɛn onipa ne din okay na yɛabɔ wɔ ha nya yɛyɛ bi ma wi abom sure ama ɔma hu sɛ wo kakrawa na wode ba no ɛmfa baabi a anye bi abosome so yinya coins wɔ ha sɛ saa no nkrɔfo ka sɛ yɛgye nti coins na yɛgye wɔ ha no den abosome recording members we are moving nti coins no odi ankan coins no odi ankan di tua yɛ ka no enka mu da ani na mate bosome bi ya ba nti nyame adom coins no ebeba bosumi ebeba enti eno nso so na ye dia ayi be di ba we ni ye dia enti ka coins no o se we nka coins David we de ka coins na ye dia no okay enti yo dia fia be kudu pa enti already say ni onipa ne ka akire no me twen ni din no okay od ni din ne baka ho a na fi ya bo amount no so ope a ye be bo amount no ode ba ye no na bibia mu ada ho saa nso so na won so wo de ba ye be ne saa pepe timi aboa ade ne da so na ba adwen wani ne flyer e fe o saa da so so ho no mo no aso ba pepe so aka tro ba de pe was you obi a pa gentle obi a gentle Kobi K ehu ne no o be bisa me se na ne amasi mitiri ase na ode ye I'm saying, Mfuni on the buyer. I got him for the man up as he paid with aha. Upe o de buyer was with us, Naka Opesi, you paid with Tigina. You paid and the end of that's of a fair. Sure. Marching Foundation official launch. And just say, Get on here. I just say, Ba. You walk, I say, I just say, Ba. And on also that way. And it's a chairman, so what's this? Papa no tia coins no. On that. Coins. Kwesi wura na da so sere no. Kwesi no so do mutia. Adempa. Ne kwesi no so enkam. Ne kwesi ne nkam. Ne kwesi ne nkam. Yesi momo ni yesu amamo. Se yesi de ani so wajira ho no. Ye de coins. Ye de coins no. Salama bia munsu mo na mumma. Eti kwesi wura da so kama eja one ne na yi na bofo mpem omo na ma apie wo no eti me twen owura no a ode kakra ne baaye no na afi ye ne din atudwa na ya che ne se ye nsa aka ne no no so ne support na ode ba be support Maakye Foundation no Nyankopon ya adoma ye ne na awotwe sure sabre na ya hyase wo fam ho enti ye to nsa dia frɛ bia se omomra meta ya chi ne yenye na enye fe wo achichiri kura nso a obetumi a ndia fami koyi so ati ase number ne da so no wo di tumu a e ba e bebo odin ni obi a beba say one CD say den yi oni a wo di beba bia ye bebo odin na ya bo amount no ne mu ada ho sure na onsuo hu se usika na de baaye no katasumu mu aso bi ani baabi a odi ayenkan na etete yen wamfa saa nkontompo no antete yen intino na eno no ojaye ono no ojaye queens nti o kire se ni di queens obija mususu konkro no obija afia ya queens ti sa sembe ba ma be na wase adio obija susu konkro obi su ja queens yate ye das yeah dio o my way mu sebedwo 52 minutes after 8 Maakye eda ugusu a wo 8 no ayi mane naso kakra efe nti mane nkoso naso kakra ade de efe mane nkoso naso Nyankopon ya adom ene na awotwe na official launch of Maakye Foundation and fundraising no ekoso na ne yetie ne se yaka ho asema kirewo ye de beboa yen ho ya na no ba ku bi ba mde midwane ye midwane ye because pressure no de ba ye no utie mu nsem wi a ade ba kwa ya na ha madwene ne se mini bia me ha me ho kora metie wasem metie be wie na ma ye au kafra na no ekoye den da bi
me ni bia me tie wasem but ya trase adwen hu say na e wo se ma wo a wutie na kwanya no 1 cedi 2 cedi oba ye na wo de ba na me de ba na de kan ho anka de beboa no so ate ase enu nti ne ye mo akwanya no ye ma wo sa platform no se nyankopon eya adom a enne na wotwe nyame adom esan so eye afofina holiday enti ye tun sa de afro bia utie ye ne yesrew mungu ye ni mu ase da ye ba ye die ye beye bia mo de mo hugim ye se ye che mo ye che nkokɔ ye che ntoma ahatimi bɔ ma se den ne ye de ache free nti se ne ye de wodɔ ne ahokeka de ba no saa pepepe ne nim se we nsoso ahokeka na ye de beba na ye fefefe me pa cho enye se ukukuru wo da mu sika nyina de aba da bi o kakrawa me so me kakrawa ye nyina ka bomu a na ye fefefe na awurade ehira yen eni ti mu amwo Facebook ni so no eno ne da so fefefe no da so kama o de yan na de asem bi gina mu bi nso de a ekiri din ade na efe papa mo de to so no mahu se efe pa nya senke 20 nyankopon ya dom a ye ne na wotwe no momra meka ye ho na yenye na endim na fi asunhyira no enye bebre ema ye nyina enye ye nko a akuafo nsuntie ha HJA Africa apatena CSIR omo ede organic farming aid ede aba na ne tie ne se omo de boa makuayo kwa animu pa omo makuayo aya akono omo makuayo aye fe wo man yi mu na anything utie me na wodo emo eburo cashew mango cassava cabbage tomato onion watermelon ana ebia ode ne cowpea granite yam soya bean oil palm ena okra ni akaka ho ena wadaroma udua mepachew ntusu wo betumi aba na waba beje ofa ne bi de aguso ebeso do so ama wankasankasa wedi ho adanse ye kan wa ha ne wo mu etie ye tu ho anamo no omu hia ye bi o moka ho asem se ahenkan de mo amanka yewu ne ye papa nko na moka ho asem ne se ye no kre ketewesi eye esene dodo awuriwura enu nti wo mu etie ye o mu tu ho anamo no aboa wo mu papa 100% Ghanaian 100% natural na ne etie nie Oko Tales and Details Agrochemical and no order ha won sabeka bi abena senso ye beko Mr. J ho sanso na Farmers Home Agro no e wa asama kese wo mu dwa kese anim ufiri ho no mo so na wototom na okọ ahoto agro eno so wa achim dan ha ubenya bi Bisky Agrochemical wa chiase New Ebrim eye Magina Agrochemical sanso so e na okọ nkokọ ye Harrifet abemu ye Francis Agro kede ye kọ myaye mienu kede no okọ Farmers Choice Agro ena Maranatha okọ ho no mo awonsa ebeka bi nyame na ye agro no nso ewe akuase kofodua eye Plant Gold Agro Suhum eye Chester Agrochemical Buedua eye Showe Agro Esuom eye K Danso Agro mepacho okọ ho no mo awonsa betumi akabi na aboa papa obefre HJA Africa ebia won so wabie agrochemical ni bi opese okoko fa fertilizer ni bi begumu a ebacha ofre wo musisi a 0257 315132 0257315132 offer ne de nyamienim no krenie eye papa enkofo crash ase kire se eye sikaduru nye sikaduru eye ade papa empanisa ade papa nso ena eton ne ho Jubilee Hospital semen kan kire se wutie mi anopai na uba bi dodo wutie mi anopai ohomfa wo a adawroma nso betimi de wani akirem ewo eye Jubilee Hospital e free OPD eno ne yegina ho na gya yaresa ebia na sane ohododo wo no opese okoboffa hospital ho ye hwa wia no asa akoto adwuma so eno no nso betumi akwakoye ne saa ne ye gye wato ho na dokotafo no ede wo mu ani adi wachia ma ho atɔ entempa so eno nso wo ho eno ne ye friend inpatient service no ye sign ewo private rooms wo ho eni nti ebia na pese wo no ye de wo ekodan bi mu enam dibrie nti ana nam sɛ de wote nkrofo te sɛ wo yade a edomba bi pu abehwewo eni nti wo se do kɔhye baabi eno no nye sɛbe o kyerɛ wo ho sɛm bia da bi ye den ye nipa no yegumu ahodo saa ne te eni nti o private rooms enso so ewo ho lab ewo ho
test bia doctor bia ka che ose kokoye no me pa che wo ba ye betimi ahwe aya ama wo kama pharmacy no aduro bia e wo ho antenatal care eno no ya apemfo no doctor ne di nani di wachi kopem bra wo be wo eno so koso ho awo no so kan why o maternity wo ho se wo se etwa scan nso a eno so e wo ho emema ne check wo mo prostate ma apemfo no so hwe se wo mo mma no eda yie anase wo na yie bosome ene breben mu mpo na wo be wo ni nyina okuduru ho a eyade se Jubilee adokotafo no ebe kire wo wani ene ehaw utumi som posa wan hwe ya ebe kofa ha kese de aba ye kanfo eye Jubilee Hospital amount e pa to ko na dokotafo no ntumi enhwew diabetes na hypertension ifia da bia yesi hu nkonwa nyama ho enkyerɛkyerɛ canteen no nso ewo ho no mu a enuane papa na ye no a me pa cho ye san so gi insurance no ye gi ankrankran de na ye gi aban de odan aboabo amantra etwene ne so bridge ne so na obehu ni yen e ba cho ye running ambulance service ambulance no anadwe de suom ne yade bi amfere no obeto hye wo so a ofre ye ne yade se ye behwe na yatimi aba abeboa wo be frɛ wo 0244 575799 0244 575799 024178 4645 0241784645 eyade a ofre ye ne a yebeje wo so na yatimi abeboa wo Frimpon Enterprise nso ate asim wo ba ya wonkuta wonkura wo se yen kan kire wo mo anyame adom mo bie provision stores na mo pese mo kofa niema begumu a niema na yatete so nti ye ton a yenso so yebenya emfaso bebre no a se eye mackerel na wo pe cooking oil bi na wo pe tomatoes bi na wo pe emo your local rice and a perfumed rice nya wo pe bia no wo ba wonsa ebetumi akabi se wo pese wo betu ne dodo ana wo beto ne ketewa bi personal groceries market na wo pese wo be ya ni nyina wo ba yebetumi ahwe etu ho anamo kama edi amao na ne tie ne se yesan so eton drinks ewo yanimu ho a your Madarina Hotel no ase ho se wontimi ntutomu ma ho nso na wo odan mobile ekwan no ho no mo a ko Kane GN Bank wo mu edan no emu ho de eye drinks na ensuo enkwan ne ton enti ebia na ubedi dwumadie bia ebepu nipa aba na wo se wo som ahoho mepacho brabeto drinks ni bi wo ho beto nsuo ni bi wo ho ya tete so a eye papa obefreyen e wo 0244 897525 0244 897525 and a 0206 473953 0206 473953 eye numbers ya be frɛ na yatimi age wo so afei F in cancer enso so ewa ha F in cancer asatek eno no ya dansifo dia wo hye wo dan na se e dia kusi na wieye ni nyina F in cancer ebehwe atimi edi hu dwuma kama e dia mawo se eye long span roofing sheet products and a wope sanding seam self lock IDT IBR size so a free 0.3 mm ekopim 0.6 mm ni nyina eyade se ubenya bi wo ho standard roofing sheet 8 feet by 4 aluminium alusink galvanized rubber and a cullet ni nyina ubenya bi ato e wo F cancer ho ye ba no eye accessories nso a roofing accessories your rate caps your rain cutters valley cutters side stream and also sizes ni nyina 14 ekopim 8 feet ni nyina wonsa ebetimi akabi ye ba no enado anso so a eno nso so your colored nails wo ho your wire nails wo ho 6 5 doors pa once and one also bruni e wontade roofing nails ye woni nyina a wo ba wonsa ebetumi aka afei F cancer atutom akọ China Turkey and a German akofa wooden doors and a metal doors plastic T&G China de bebrenoa e de aba oba wonsa betumi akabi achem odan ye ne Kia station no e na edi animhwe e wo dwakese no achi ho no mo a eni ti bia wutie ye bia no e ba cha wotutom na beduru achem dan na wakoho na wakoto niema watete so na nimu te F cancer nimu te papa owo nipa ho abotre na odwene nipa enso so ho eni nti wo kwa a eyade a wono be market no kwan kama so ama wankasa wo kwa wa na bekodi adanse ama foforo aba ukọ eye old CMB Cocoa Warehouse tema ehon so ubenya bi na enye no nko F cancer san twa blocks me pa chaw blocks no se wo pen maako so wo pen dodo ni nyina okọ ntia mo hotel junction a eyade se ubehunu no ho na one no akodi sa nkomo no ebia na usika sem kra anye
ɛne ntu pɛ sɛ wotua ne kakrakra yɛwɔ ho abotrɛ sandan ho policy no wɔ hɔ wobɛyɛ ne kakrakra w'ani bɛba wo ho soɔ no woatua ne nyinaa awie na wotɔ wo nneɛma no dodoɔ mu nso a free transport baabi a wokɔ biara de wobɛkɔ free estimate 20 years manufacturing defect warranty and a quick delivery within 4 days no baabi a wo biara yɛde bɛbrɛ wo ɛbɛkyɛ wobɛfrɛ yɛn ɛwɔ 0245 979311 0245 979311 F in Cancer Asatec or say a total solution of any roofing still anointing ebusua baabi a yɛduru no yɛbɛtwi yɛn ho aba yɛba yɛne electoral commission akyem dan ɔmo pani a wɔwɔ ha ɛbɛbɔ nkɔmɔ wonim sɛ voter registration limited one no eguso a ɛkɔ so nationwide na one or two challenges bi nso so apagya ne ho mu yɛbɛbisa ne sɛ akyem dan ha Bremu Central Municipal Assembly no sɛn ɛna wɔn nso so deɛ no esi ɛkɔ wabɛka nsa ɛwɔ fie ha nti yɛdane yɛn ho ba a yɛde saa nkɔmɔtwetwe no ɛbɛkyekyɛ so ɛde ama wo wada raw material ma yɛn yɛba sisi a driver jina na fa me ko obade ensa wom herbal clinic na me fa mani ko twamansa ko ka dienti a obia de ne yade ko hodo mo a won fa ne yade ensa ba fie bi na onya na yaresa wo fa ni besi na me fa nko na so kwadwo ayaresa mo yade wo mo sa yade bi a ha obi a wo kwa wo mbesa hwe yade bi ti say stroke hypertension fibroid infertility diabetes hepatitis hypertension sexually transmitted disease prostate cancer infertility and asempo udwale na wuti ho saa wuti ho gya obo wa kuhu mesra yade aka wa to dem yade bi a help ya wudi kopie mo obo ade ensa wo mu heba clinic a won beti ne te say ye yefunu yade ana wuti pai wo untumi ngo bema ana oba ntumi ngo oba wo ne bema da wo untumi nsane wo bema wo de boss wa no agemu yade be ne ha wo wona se na atatai ana se wa honhono moja broswo ana wuni moja wani ase ye fita say ye nkrodo yade bi a help ya obo ade ensa wo mu heba clinic timi say te say 100 cedis 120 150 ekwesi 200 Ghana cedis obema ho adura akwa akonom ama watimi anya wapom di amapa na se wukoyi folder wukohu doctor ye screening ehunu ba bia yade ne hye ni nyina ye free mitwika wo krom ha obia formation ya ne ho adanse enko an odie doctor no yade wabene kwana kwaje ayalehwe obade ensa wo mu heba clinic ewo achim odan ada a eben masalachi so mails wonom pe number no 0532333372 The Maya Passy was in social. Now, Aka University Papa, Menyamao, and one Heritage Christian University College. Yeah, what am I saying? Stadium Nechi. Very serene environment for studies. A Denema Heritage Airsom. 860 a Christ-centered university. 24/7 Wi-Fi internet for students. Hostel facilities. 860 a body shop for MOA entrepreneurs. And also ready for job markets. For breast students, media or business ideas. Sika Emma will be one Castle Numa and to baby school. Now a business owners. And a laptop. Really? Programs Benwayo. BBA accounting with computing, marketing, human resource management, information technology management, BSc information technology, and information security. Osaya BSc nursing and a Bachelor of Theology. Wow. Mature students 25 years and above. And to me apply AFEWASI, SSC, GBC, HND Numina. 860 is also running 12-month specialized master's degree program. MSc Accounting and Taxation, Accounting and Finance, MSc Human Resource Management. Accredited by Ghana Tertiary Education Commission. Affiliated to KNUST and a UCC. From 020-229-8399. Anokwa se kasa duma chede mu gu ahodoa spiritual doctor of the nation Dr. Abednego ya oda Elohim treatment center no wachim kede amana de pefe ampa ana o kan say yi nansay madam fu o ya kire he ya enya stroke ebuka dem no eje Dr. Abednego a anka ne besinye oyiwa ene da ho no emfirihia bebre ni a waye adwuma ame odeni ne sa spiritual doctor of the nation prekope treso sasunsun mo ne wedie ni nyade wanyina Elohim treatment center de se oduru on mo a ayarasa ne ye mohu nyarewa ahodoa osane bi eye stroke sisi yade awon ntumi amba anasempo enam nyadewa sawde ne asthma ana ulcer typhoid fever wo kidney ene ho abasem anase liver jese ba ne yade bia free utisibesi unase se yesunsum o se ye wedie ni Dr. Abednego ene etu ase ne mane ji ho kura ne se nanum bo nya din na ne ohia ne se obeje o folder 30 cedis na waje o card 20 cedis sika bia kura ubia no spiritual Dr. Abednego behwew no ma so aduru oye free screening eye free massaging or the special FMM machine bia ba eye emasiatica owo bibia ye frɛ no Elohim keteke
ɔde ayasa no ɛtoa wo baabi a wo bia mare mfi sɛ ɔsan ɛwɔ ndura yɛfrɛ no Abednego Cobitus ɛna afei Abednego Prekese powder FD agyatum ɛwɔ drugstores bia spiritual doctor Abednego ɛkyerɛ kwan no ɛwɔ kede ɛhɔ deɛ ɛfiri duada ɛkɔpem efiada wɔyɛ adwuma ɛno akyi akyemɔda yɛwada de na ɔtwemienu so bia Kofrodua Legend Hall yɛwada de na ɔtwemienu so bia Nkɔkɔ Obuoba Village Ukwada ɛna ɔtwemienu so bia ho boso ɛnum Fred Doctor 0547 10 83 93 Elohim Treatment Center Spiritual Doctor Abednego da no say say yare ho a ayarsanso ho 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 empenfo say bemben sin so man's no ham so won sama born top and down correct na bibia dem a eye enkasa fabrics ai tie ni ye eye enkasa fabrics the whole Ghana so wo pe bia ye ton fabrics me kya material papa na de pam tade otim se you efe na akono a ho na abeko enkramontin so ne wo so wo achim dan ni potem ha na person wo nya fabrics etu ni duduom ebeton a bra ne ntwa ne selewa ema wholesale price enkasa fabrics me kam kire wo pam de akọ wedding engagement birthday party anampo eye se material ne da ho a na ehome asempetia me nka ne tenten so wo top product free enkasa fabrics a wan kasa no on kasa ho eye enkasa fabrics we echi akwan e wa Accra ana frayen e wo 0243 422 591 0243 422 591 enkasa fabrics say mam wo kede akwatia oda manso aboabo asene abo ani babia wo hye bia se ye pom ha e na upe fabrics papa atode a enkasa fabrics e hwa na abeko enkran wa jibabia. Jack, it's a bookshop or pass what town, and I won't catch him. Oh, Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Asemna Wuken. Say test books, exercise books, pen, pencil, eraser, adibia, a fa addition hono. Would we reach them our Bloom's Bookshop and Trading Enterprise? On Sabekabi, you will book no any free crèche, ecopium tertiary institutions in the Engina, and sorry, offices. And now, what be bookshop kase, and I will pay books in the Gumua. Also, call on one sa ebekabi, Kai, Nation Son. Say, ye turn in the doso poom, sanso, and I open back pa on sa ebitumiaka. Akim or down supermarket, ye need GCB bank and ID and share the moon. Fraying was 0244 293632, and I say 0203 083031. Bloom's Bookshop and Trading Enterprise, mark of excellence. Ghana adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Repacho yeda sisi wa twen ama yakoto enkra ba se wohwe obre no asima no idu baako na abapa anopa no nkron ho ye be kono me ka kire wo se yensa beka opania wo no na wo ba ye importem ha no mo a especially Bremu Central Municipal Assembly ono na wo ye Electoral Commission no wo mo anamusini wa ha yensa beka no na ye na bonkomo wo ye kasafidie eso ampa watena se owura Kofi Anan Nunu owa ha opani apomboko de adom asye boko nso Electoral Commission eneni day 3 ana meboa sa pepepe okay wadaroma udweni didi akiri o ha no ye Bremu Central kwa na wo hwe ada so ha ye Bremu Central kwa okay enti wadaroma day 3 experience no say ni sitie yo me da se edi kan ma me fa chie enchia nkoma otiefo nyina ani titiro odane ni potem jumedia efa edintra Electoral Commission ye di no sene yin anim no ene toso a eye damiensa third day so far no nyame adom edamienu etwemu bibia akoboko yatimi atro edindodo na nti eguso na omanfo no mo responses to registration no saying tie wo mo ba ana dodo na eba mse dwumedie no yene assembly yene assemblymen omo wo mensimu
hina ɔmo da electoral areas na no ɛsan so ne political parties no ɛna ɛdi saa adwuma ni nti no ɛfa ɔmo ba no saa ekuo yi mu afa ato ɔmo ho sɛ ɔmo bɛboa na dodoɔ na ɔmo nya saa mfie ndu wɔtwe ɔmo ho kwan sɛ ɔmo bɛtwerɛ ɔmo din no ɔmo aboa ɔmo no ɔmo ayɛ dɛ ɔmo aba yɛ office hɔ nti mi no kasa yi saa na ɛkɔ no a nkɔla na ɔmo aso no ɔmo ba yɛtwerɛ ɔmo din. Nti sɛ wokɔ constituency bi a what I know ni sɛ political parties na collaborate with EC a ɔmo arrange achim so aduru ha ɔmo ayɛ no electoral area by electoral area ha nso saa ne teɛ. Saa na ya nso yɛayɛ no nti no electoral area biara benya ne da a ne nkɔla a mo hɔ no bɛba no ma bɛtwerɛ mu din saa ne teɛ. Requirement maka but obi a ɔnhyɛ den nya brentie yɛ ɛdɛn ne wɔn famra nsa na yɛtumi register na ɛhen fɔ kora na register yi. Meda say dwumadie titiri no saa wɔbɛhyɛ no so a last time I registration na yɛ afi 2020 nti no me no ka say na kyerɛ sɛ yɛka no 3 years a yɛtwerɛ din yɛgye di sɛ saa 3 years a bɛtwɛ mu yi no yɛnkwala no bebree nya mfie ndu wɔtwe a ɛno na mmara ma ho kwan sɛ wonya saa fie na wotumi twerɛ wo din nti dwumadie no titiri no ɛhyɛ ase fie ɔmo nya mfie ndu wɔtwe ɛde kɔ ɔmo anim mfie ndu nkron ɛde kɔ nti saa nkɔfoɔ dodoɔ no ɛna ɛba na emom ne wɔn mpanyinfoɔ bi nso a ɛnam ne ma mmienu baako mmienu bi nti na ɔmo nso ɔmo ntumi antwerɛ ɔmo din 2020 no ebi mu yɛ akwantuo ebi mu na ɔmo yare ne adeɛ saa nkɔfoɔ no nso ɛwɔ ho kwan na mmara no ankasa no nyinaso a yɛde twerɛ din no ɛhyɛ yɛn sɛ wonya mfie dum wɔtwe na ɔsɛ ɔyɛ obi nso a wote mensi na yɛtwerɛ din no wɔ no ɔsɛ ɔyɛ obi nso a sɛbi wadwi mu ɛnka ɔsɛ ɔsan so yɛ obi a mmara biara nsi wo kwan kyekyere wo sɛ wontumi nya den ɛntwerɛ wo din ɛno ɛne nyinaso a yɛde yɛ den ɛde twerɛ din na sɛ saa nneɛma wɔ nyinaa no obroni bɛka sɛ wo qualify na sɛ wotumi atwa ne nyinaa na wo ba yɛ office a wobɛhia sɛ wode ne yɛfrɛ no ID card na sɛ ahyɛnsodie ɛbɛka ho aba sɛ wowɔ bi nko adeɛ a ɛdi kan ɛyɛ yɛ Ghana card yi sɛ wowɔ bi a woba fa ka ho na fa bra na ɛtɔ so mmienu wowɔ wo passport a fa ka ho na fa bra mmiɛnsa ɛyɛ driver's license ɛno nso wɔ bi a fa ka ho na fa bra saa ahyɛnsodie mmiɛnsa yi ɛna woba na sɛ wɔ bi a wode aba na emu ɛkɔba ne sɛ wonni emu biara mmara no so ɛma wo ho kwan sɛ wobɛyɛ den wobɛtumi atwerɛ wo din ɛwɔ kwan foforɔ so ɛne sɛ wobɛpɛ obi a onim wo a wobɛtumi di wo ho adanse sɛ wo asomasi onim wo na wadi mfie dum wɔtwe apa ho baabi a wote ɛnie fie a wofi mu nie wo house number nie nti ɔno ɛba bɛtaa w'akyi ɛbɛtintim ɛde ne din ne ne ho ɔno nso yɛ ɔsɛ ɔyɛ obi a ɔno nso ayɛ dɛ watwerɛ ne din ɛba bɛtaa w'akyi na wayɛ den waka kyerɛ electoral commission sɛ asomasi minim no paa nti no mbɛtumi ayɛ den atwerɛ ne din sei na nhyehyɛ no ɛteɛ enti ɔmo ba bɛkyerɛ sɛ asomasi minim no na mobɛtumi atwerɛ ne din nipa dodoɔ sɛn na wobɛtumi ayɛ ama wɔ mo woba wohia nipa mmienu abɛyɛ saa adwumadi ama abɛdi ho adanse ama a yɛfrɛ no guarantors na ɔmo na mabɛ guarantee ama wo nti mohia mmienu a sɛ ɔmo ka ho na ɔmo yɛ den ɔmo ba na saa mmienu no nso so na ɔmo bɛkyerɛ sɛ ampa wei mu bɛtumi atwerɛ ne din no nipa dodoɔ sɛn na ɔmo nso bɛtumi ayɛ ama wɔ mmara no kyerɛ sɛ ɔbɛtumi ayɛ ama nipa edu 10 a ɔmo nyinaa nso so wɔ sɛ ɔmo firi baabi a onipa no a ɔkyerɛ sɛ wei mu bɛtumi ayɛ ama no ɛto aba na sɛn ne teɛ ne kyɛn sɛ ɔsɛ wonim nipa no ebi a ɔne ne kɔ asɔre nso nya ɔne ne te ebi a ɔne no kɔ ɛyɛ adwuma nya ɔne ne te ebi a wonim no nya ɔne ne te nti ne hia ne sɛ wo ho gyidie sɛ nea woyɛ no ne kwan so ado no a asɛm ba bɛtumi ayɛ den defend wo ho saa na asɛm no ɛte okay nti yɛ reportee some pocket of machine breakdown sɛ wɔ other constituencies aha sɛn ne teɛ mo machine no nyame adom yɛhyɛ aseɛ deɛ yɛnhyɛ dɛ nya ne yɛfrɛ no breakdown na mmom no nea yɛnya ɛyɛ ne yɛfrɛ no network challenge ɛsiane sɛ dwumadie no yɛ de network na ɛyɛ nti ɛnam abɛfo mfidie mu sɛnea woyɛ call a ɛtim twitwa si no saa na ɛkɔnyaa no yɛ first day ne ɛnora bɛno mpo no nyame adom ankɔyɛ bibi titiri biara nea yɛtete wɔ other places no ɛyɛ more of sɛ ɔmo no ebia na network nankasa yɛ use no ano nyɛ din wɔ hɔ deda nti na ɛdan a ɔmo no ɔmo de ne ntimi nkɔgyina so ɛnkyɛ
ba ha say de nyame adom yen network na use no anu edinti no yen share de nya saa network challenge no kese nti so far no saa na saa breakdown right here enye share da nye breakdown by network challenge na mo encounter wa ha no okay nti on a day no more than certain number bi a mutimi ka say and they register number we mo amaka nyina mo nko na wo chena maba send it here you may na kasa de a days program send ya ba adwuma no a be pon no the whole day na adwuma na nti dimpa dom e ho a betimi aye de ejina dom on be den on be ba be pie ya so e ho so mo ba na efie anopa no wotwe akwasi enwumre nunum no dodo e ho yetimi yo mo hina ye be yom kakra bi na be ba nso a saa na be ba no nti no eni number e chese ye we a entro obi fufudi obi aba mo wie mo checks no mutimi hu say we dey o minor nya emu kakra bi enye ne bruce bi asa say ba ku bi amia meni tua na chese nipa na ngasa onim nim fi awedi nti na no challenge kakra nti obi ono sa ne ka chese onko no fie no yeden onko hwem na onko busa say afe be na yeden ya wo no sana etie ti challenge ne die challenge na ngasa no nchemu awo mu ne say aso de da obi aso kan obi aso a eyo omamba bi aso de ne tene say sabe akwala fifie na yeden eba anya hwekra awofo anaso opanyi bi yeden e wo fie honum ye ka eno so yeden so to nchen a ye gidi say ye schools ahoro yin na nso no gidi say nkwala dodo na yeden e ko schools akwala ko schools so a odi ni fie yeden ene de ko enti saa so de na beda yin na so na ejina say wo hu say akwala bi yeden e kotro ni din na wonim pefe say akwala yi ondi fie du wotwe say na ye kana saa so de ni da wo so say obeden obe twen ya dwendwa na obe challenge saa akwala ne say minimum pa say wonya den wonya nsam fie ndu because etobren be na ne ba ne say isan say dom no ina abo anu say yakwa kotro di no oto no bia ne ma me so me den nko ka me ho me nka na yen kotro di obi onim pa but dodo na yakọ yakọ betimi atro eno no na ya na ekofa saa insensem ne den eba enti no ye besre se edwumede ye di no na wotwe miensa ena ye day 3 enti no so yo panyin ofie awofo na momba na design fie na so mo nso ya na aka bosomia na wotwe mpo na se onni ya ye besre mo nya mo ho abotre na onya san fie na nsa na mama omo kwan no mai den omo betru omo ba okay yate enti se obi nya emfie 18 no na obaba betra ensunsuanso bi wo ho no mo asotwe bi wo ho no mo eno ne me question no ne di nkan ne toso mienu hwan no wo ho kwan se otumi challenge se we onyenya 18 years yo medical science if you ne toso mienu na medical asudie ne dai na yeso okay nti obia wo yema wo so nya mfie du wo twa so to aba no wo ho kwan se wo challenge abofre bia na se nipa bia se be nya obi oni du wo twenko a obi a on fi Ghana okay obi a onye Ghana ni on anase on ko ema on change ni nationality embe Ghana ni ono so timi den e challenge no obi a so so sebe na dwen mo e kan kakra so wo ho kwan nti saa nyoma ma ho kwan so otro di saa nyina so na so ne ma so e de be de esi ho kwan aha nti ho no eye nyina ya so de na msa kwa se adwumadie no dodo na eja ma party for no nti mpempi na kwa se amanyosem anasa amanyofo amom ya amanyosem no mo ye den omudi sa adwumadie na enye omo asede anase omo dwuma no eye nyina ya asede aha se usi anompo ansa na kwa na bakura mpo na ehun be hia se yen yaso ye na ebe den ye be challenge no aha ba mpempi no se na mdi kan no omo ba na omabo dompeme ba no ono so afra na eden oba onya ne ti didi ma wacho ne din enti na no sa asotwe na obusa kan na me ba hoi se mremu no se oba hye ne so aga na odi mfie ndum otwe a ye fa se o ye opanyin enti no sabio wanya asem na se mra no wudi a yedi mu mra ne se o ye den o ye panyin enu enti no se wonni ye na so wedi a sa krata no be adanse be ko etia okay se wakonya asem na se ye ka because se wonni ye dia ne afa sa o ya kwada nti no akwala emra e wo ho ne de den ba we de wonni ye na wa pro akwaka sa wedi no
akonya asem se be yemfa ne se bia mu na to asem ewi nkola miensa ya chi omo esi omo ko wi obi ade ye hwe mu a ye hwe mu krata obi ase wedi 8 afi na be ka se minya mfie ndu motwe eno no hwan na ba betim na hwan na age wedi nti saa susuanso no de eda ho ma yen ebie mpo o kwa wani mu abrabo mu no bia edwuma bia pie mfa ne sa brochire kwan mfa to hu bia emre bia si ye na chese ye footballers under 17 and under 18 for ya bi okwo wonya ko du abrochire na ye pe won krata mu a abrofo no suma ya ba school bebusa se ni krata o de ba school ni fie be na na eden egum nti se sa nyoma we hina no wo fa no tra da chimbi no ebe hia se obesa wo age na wo do correct one so na akontia we say we di kan be eden a catch ma amansan hina se medi mfie dum otwe wabra wo nyeden nyendu so sa na nyoma no anxiety. Okay, yate we say ade ba ko wo Ghana fo ho we ya ma sha ase ya ye hunu se days ne dɔso no ye be ye ho kokwa asa twetwe na asesa we no mo ba ana omo so ye last minute fo e bia. Oh, so far the omo ba tena mdi kan sa ne ya hyehyɛ no no aye ne mensi ni assembly many party for ne ye nti ama e kan sen nhyehyɛ no omo di so nti no ba ne de omo ba edru mpeso aso a mpotem na se aso a fa omo bra omo ba nkwa de a akonya no ho e be den bebe chum de ama. Okay, more timetable amode ba abonten no mo kire se 3rd October mo be wie 2nd na 3rd October no my voter transfer sanity. Na does it mean say koba se mu wie 2nd no na mo the grace period bi be ka ho a best san na sa de no so be ye no dey sam ready mean to me en ka ho asen san say ndru ho ye nim nya mpanyifo eba be kan afa ho nti sam ready ne ho ne de be edwuma. Okay, any ma yemra voter transfer no eso me to aba won kokko constituency ba sisi a me pese me to wa ha me pese me transfer me vote memra bremu central momo office ho ana me nkoko office obaba bremu central ha bebia wo pese wo de wa ba no eba no na obekọ enye bebia ewo no nti so pese o transfer bra ana ko bebia wo pe ede vote na den akọ imprempren enye bebia ewo deda no sa na transfer no etie. Oh, I see. Enti na ehun hia se mekọ nkoko da bi ehun hia se obekọ nkoko. Okay, obi nso tie yen opese ohun se mo transfer no moye no eye constituency to constituency ana eye region to region say na moye no transfer no meka ne say enye obia na ope transfer obenya transfer na nkasa na akoye say we apply for visa nye ni hina na obeye unsa beka nsan say you say ehwem ni ehu say transfer na wo pe no ewe nyina so ehu hia wo nyina so papa bi a wo de den wo de ba be pe transfer be oti abo ha na ye beto abenti no say oh me so am vote ade akọ SD hono side eno no sa no say one man nyina so papa bi a ana say ye nya ye ho enti ase a enya de ebe den ebe ya amount. Okay. And a transfer we na kasa titrupo eye kwa ma omo mpese omugina for position of assembly member no. I ento omuso aba no. Because e won kofo asabi obi on ma abo. Because o se me simi dan ya na se me fie wo bangalo na se suro baby estate ho baby ntino sa dia o penny vote na o da akogina. Nti no ye behwe mu ehu denti a wo pe transfer ansa na e de be ma ya de na mo timiye electoral area to the other one and police station to the other one gina nipa na o ba no ni denti a wo pe transfer within electoral areas ankasa de nya de ye consider per se but okay on the basis of say we obi a person we gina abato na ankasa bi no o say ni betimi a consider na eden okay ya ma all right ba mi nyina bi but see ha na ma be di pa etasomu na me kanom unyina bi no so onya mfie mienu ewo emensin yenya mfie miensa nti se wenya sa mfie na na ha na
wo kyerɛ sɛ ha na wabɛtena ɛnyɛ sɛ wokɔ ba kɛkɛ but ebia wote ha wodi wo dwumadie bi wɔ ha no mu ne ade a mmara no ma ho kwan sɛ okay ya tintia no yɛ October 3rd na kosi da bɛn sɛ ne na wɔtwe so sɛ dɛn nti sɛ bɛkosi 9th na me check na menyɛ very sure na me fɛn to dwama mu okay enti ogu so check ama yɛn no yɛbɛma wo nso kwan nsɛm no mima bisa ne metimi but ebia wo nso so wutie yɛn bibi kyerɛ wadwen so paa ɛfa abatoɔ ɛho nsɛmsɛm ɛso deɛ tia yɛn bisa no questions ni bi no ebi wɔ hɔ no mo ɛboro ne so ebi wɔ no ma wɔ sɛ kɔ kɛseɛ mu ɔno no ne yɛbɛfiri soro hɔ aba na ɔde yɛ adwuma wɔ fam ha ɛne tinya questions ni na wɔ sɛ bisa no but ebia na wo nso so bibi kyerɛ wadwen so wutie yɛn na wo pɛ sɛ wubisa opani Kofi Anan nunu ɛwɔ ha ɔde anu yie bɛma wo 0201 944 485 ɛna 0554 8209110 mebacho wudi no bia okese free pacho boy kebla kuna boabo mebacho yenti o yo bo pacho da wase nejma oye pacho bisan man se on transfer no within district nimu and also from district to different districts say bia me woda na pese me transfer de boabo a ebetimi ayeye the toss me no no ka bi say uko ya transfer you busa questions take Ghana will be on the right to minimum right to be able to do kwa na adintina and that's right no and you more on man say adintina on so questions no mate yeda so ade anu ye be ma wo too bad obetimi asan ababiem ye fa afrefo no be se miensa konum na fi ode anu ye no ede amamo enti patcho nso betumi ede wo de ede aba wo question bi apese wo bisa udin ene be bi akase free. Hello. Yes, sir. We didn't know you free. I don't get free. I can do it. Me patcho yinti o. That Yana can register and because the next day I ran over to Nabayana. E patcho yen ye di isi ho nkomo nye Ghana card. Why? Me da say. Me patcho we didn't know you free. Obo e ka question back patcho bi san man say bia me say odan na person transfer the call bia aka transfer me dem be call or down and as me be call bia person me de call no mo me person me sa question ha wa kire mu but obesan sisu bia mu de ama wo me pa cha wo nsu betumi aba yemfa last person na dwuma dɔɔso no wonkoto aso 0201944485 and 0554820910 me pa cha wo di ne bia akasa free disabled chairman kada don krono boss yenti o me pacho me how pa me say we no more ye no to be free e crash baby ya e ji say otan foka e da baby ya omo ye no enti me ji say bebre enti me nya say scan so hwan edin e ji so mu wie first one na second one come by bi mu no come from police station center na ka mo man. Okay. Yen so yeda say but afutu we no be kosoro ho. Me pa che odi na bia kase free. Pacho FM yentim kase free abo. Me pa che yenti o. Pacho am de jem guja say. Medin kai ba me ye no. Medin ni mistake. Ntim be say me ko change din no. Ba say say me bia me ye no. Enya wona mo me tumi change no ho ana. Okay, odi anu yi e de be ma wo. Minim say omo timetable ni mu no so no sa corrections ni sa ne manema ni nyina. Enso so eka ho ebi yen sebre no ma yen kɔ ne hɔ na kakra aba no ɔmfa no yie ma yen Mr. Kofi Anan yetio yo that's ne di kan no efa onua ofrɛ no na o kyerɛ sɛ obetimi any vote no within the constituency and na me kyerɛ mu sɛ enye ne trasa or say you finding out denti aware den uyi waba na fi bebi awo sese de akọ bebi foforo enti eno no ye na se ebeto ya suma na se ye gitum de a ye behwe ne aye den ya ama aha na right na no kire ne de se odo se no so right that is so you right enti no obi a emfa obi de enka obi de enhye ye aha enti ne ho ne de sa na tie enti no sa na tie na mso busa third one bi minim ase hono no bisa se obetimi ye free se bia wo ha one na me che se no da is oba na yehu de enti a wo ye den wo de elko
ne obusa said the mistake no bebre na was our problem no empempi no mo yes our mistake na minim na yo otu omofo badodo na feel say on san control di no fufuro nti be hwe na akoye double registration isan say ni din first one akoye mistake nti no or try na say obi on mo say na me ni ha say da me try afi da ma ba nti me ba be tro no obi rem na emom no sa mre no asa me na me kan ye no online nti no wo ba ne sa machine no be den ebesi kwan say wontimi nya because isan say odin na ewo mu dida nti say odin na ye mistake and I say maybe our banner person or do vote na no ebe transfer of vote mistake no so ye wo mre a yes our corrections no near ya ne say sa mre no so na nkofo person ombe ko ye sentence no na friend exhibition no exhibition adwuma bi a eboa ma ye corrections or voter register ni and so our husam ne say sa mre no so na Ghana for say ombe ko hokran ba ko hwe say bidim obi on ma o twem kra say oh I see o me kwaba odidi mu na akoye last minute obeba na ye den ye wie obi nso on ma wakọ odba ya chen say correction ya be I was ba office near your machines man no asante ya ade akoda eno no e ha adwen kakra enti no exhibition me no eso a more challenges say ye photo say ye din tro na ya ntro ni din ya ntro ni ye say ye unfie ena no nso no ya anye ni ye a ko ye registration centers na ebebi auto aba no kohwe sa book rata ni mu na kohwe sa mistakes na ewo mu no sa na tia ebe ma krata de ba your office na ya den edi sa adwumeden ama okay ebe sre okay all right inti ye ja okwan no akoto wa adwuma so wo bibi a obepese wo de be ka ho a etiefo tie o yo maminda party for aseye ye party akese minu ye NDC ni MPP em say adwumedie no eba ye no mo ahon kekane se ne omo ye no ama bibia e ko nkan say aso ani ye be stress omo ko so aye ni sana se ne omo ne ye no ye kurekure mu sana de akwa wie ye edi ho no ye betu mo am betro mu din no fo se ne ya ka no registration no 18 years and above ndi yesramo a munsusu mu hona munjintum say body mfie dum wotwe ansa na waba ho no ehu hia so ba be se obi ada age ne kasa na ya challenge na akofa manso twene ade sa asem etimi kofa ebusuaman so ne important man so ne party man so hia te be sremo moma yensi sa ade na no kwan nti kakra anope me woma okay yenso ye das papa nti afei na masha ase ye bekoso a enso so ede ani adi akire de wo se ye to nsa frɛ ma ba no so ye beto nsa afrɛ wadaroma amemfa ko na memfa nchia me hu kani okay ehu hia pa ocheche ni owo odansko home econs department Margaret Oye Bimpon okay madam Oye sa na obi afrɛ no nchia no pa ono so je so pa na mamemfa nka won se wadwuma yefo nso so wo chia wo mo pa echeche o mu hina ye da se ye to nsa frɛ wa wo ba ye okay abusia yani ora Kofi Ananu ni wo ye Bremu Central Electoral Commission Officer yɛne ne kɔtwetwe nkɔmmɔ nsɛm baako mmienu bi a ɛwɔ sɛ wɔde ho ano yie ma yɛn no nso so anya botrɛ akyerɛkyerɛ mu kama ɛde akyerɛ yɛn ne nti yɛde no ase papapapa yɛde no ase yɛtoa so ɛde ama wo ɛwɔ ha no mo ma memfa seda ɛnso kakra nka ho na memfa ma nkasa fabrics ɛse wahofa ɛwɔ sɛ woma w'ani kɔ ho papapa nkasa fabrics sɛ dwumadie bi a wudie sɛ yɛ wedding ɛyɛ abedin to bibia wudie ebe twi nipa ba ebe pu nipa ma ma ba behwɛ wo no ɛwɔ sɛ waho siesie ɛda nso sɛ ebe da nso a na kyerɛ sɛ wo kɔkɔn asɛm akyerɛ nkasa fabrics sisi ade nkran no mo akaka kraa bi na yɛde wo mo aba ɔdan ha ɛne ntina wuntu kwan ha wo ho nkɔ nkran wo ba ha no mo a nea wo hwehwɛ bia no wonsa ebetumi aka ebre ne so ebeka ho asema kyerɛ wo enkasa fabrics sɛ menka kyerɛ wo sɛ bra mo a mo yɛ designers ya mo pompa mo nkrofo ntaade no mo ma mo ho nyɛ ha mo nkɔ hɔ na mo ntumi nkɔhwɛ nkɔtotɔ nneɛma no bi watete so emprempren de unya duru hɔ no mo na wo ba Ahenkan FM din pɛ na je sɛ promo code no 0243 422591 0243422591 ɛyɛ number abɛfrɛ na wɔne wo abɔ nkɔmmɔ Womo ewo Enkran Makola Shopping Mall
sa office complex kama no omo asie no wokɔ hɔ no mo ayade sɛ wobɛhunu wɔn afei Blooms Bookshop and Trading Enterprise enso si enka nkyerɛ wo sɛ mmɔfra no a wɔn ɛkɔ chɔɔchɔ school no sɛ si ade wɔn amakwan na wɔtwi wɔn amakwan by 2 weeks time no ɔmbɛsan a resume na ɛno na yɛka kyerɛ wo sɛ ɔba we yɛ third term wɔn de call manim wɔn ade sua ne wɔn books wɔn sua no ɛbɛsesa kakra ɛbɛsesa deɛ na wɔ sɛ ɔba ɛyɛ Blooms Bookshop and Trading Enterprise na wotumi ɛhwɛ boa wo sɛ ɛyɛ exercise books, rulers, mathematical sets, pens, pencils, sharpeners, crayons, ɛna ɛyɛ poster colors, clear backs, correction flues, ɛne nneɛma ahodoɔ no nyinaa wokɔ hɔ no mu a wo nsa ɛbɛka sɛ yɛ graph wokɔ hɔ a wo nsa bɛka afei ebia na wokɔ university mo nso mo book ho nneɛma nyinaa woba hɔ a wo nsa bɛtumi aka mo yɛ nsɔre offices a mo yɛ printing mo pɛ printing ho aka deɛ a mo nso mo mmra hɔ ayaresabea sukuu ahodoɔ mo nyinaa mo pɛ printing ho nneɛma a monko Blooms Bookshop and Trading Enterprise ebia na won so wabie or friend say bookshop a wo ton books ni bi ewo mu oba bia wo opese okofa books ni bi gum na wo ton a e ba cho me kan fu Blooms ho na dia ma efo watete so wo odan supermarket ujina Ghana Commercial Bank wo mo car park ho a ententen so obe un say Blooms Bookshop and Trading Enterprise e wo ho no mo a obekɔ na wɔn akɔakɔdi edwa ɛnigye sɛm ne sɛ wɔn anim te adwumayɛfo wɔ hɔ no anim te wɔn ɛdo nipa ɛne nti sɛ woduru hɔ no mo a sɛdeɛ wɔn abɛkorɔkorɔ wagye w'ani no wobɛkɔ asan babie mu maame no ankasa nso a dwumadie ne si ne serɛ soɔ no wɔn nso anim te paa wɔkasa nipa ho sere nipa ho na ne ho ɔfɛ na wɔsan do nipa I say we will cry. You about to offer Madam Eva 0244293632 0244293632 and a 0203-083731 0203-083731. Offer sa number no anate say a chiridin ne krakra mu no ye Heritage Christian College a university suapon kese eno no na ne tie ne say BBA programs no Womo ewo accounting with computing, accounting, marketing, human resource management, business information technology management, and entrepreneurship and technology innovation, BSc nursing, BSc information technology, BSc information security, Bachelor of Theology, nina ye chere ewo hono mo a opese wo bene ewo Bible nim na wo te Bible no ase a wo hono mo a ye behwe na yetimi ama wo saa entete no ebiom ye san ewo bosumi edu mienu 12 months specialized master's degree programs and ekoso MSc accounting and taxation, MSc accounting and finance, MSc human resource management. Ni nyina ye betro afintem ni amawo abodin krata no. Ye wo professional courses bi te say ICM, CIHRM, ye wo CIMG and ICA. Ni nyina ekoso media courses no so ye kire ni nyina bi entrepreneurship training, ekoso financial support, one student, one laptop. Ni nyina kekanka ho a obopini hono mo mbetumi ahwe aboa yenko na yani owura Richard Kumado ono eye security consultant yene no enkotwetwe enkomo ira Richard otie nkan kan fam suni mache mina ma jesu na pombo ko de bata ye de radia sepa so say ye ball punu mu bia no a eya na obie yen ye dase ye ne atiefo anopa yi ye ba wo nchen a ye pese wadaroma odomboa yen kyerɛkyerɛ yen kakra IGP in leaked tape wa and they to nsa friend crofo wo ho a obi a be kyerɛkyerɛ nea wonim emu no ho kura hia wadaroma there's a lack of education kakra but that way the parliament speaker parliament no see or no public committee na omo authenticate tape no but back then as the state the Oma you say the BNI and Oma your investigations or maybe that Dan Paris so as an individual nyamani be funny no so I any investigation where you that and in the also they are parliamentarians now Oma said your committee said they want to authenticate the tape and see that is what is happening. Na wadaroma almost so I to nsade from a bit say IGP say ebi no mo kyerɛ sɛ na ho kra hia sɛ yɛto nsa frɛ no ɛma ne call because
ɔno na nkurɔfoɔ accuse no nti sɛ wo accuse obi na wo san frɛ ne sɛ ɔmɛyi ne ho ano a na ɛnhyɛ dɛ ntwa yie wo ne saafoɔ no yɛ adwen. Oh no, there's no problem with that. Before I'm for say, national security, okay, Namana, okay, did you see anyone on national security? And it was good that he listened and he agreed, say, a man in public hearing. Mrs. No, we call for public hearing, where we committee for year in time, no more. Almost trauma reports. No more judge here to say about World Cup, Ghana versus Brazil and Argentina. It's wasting everybody's time. I just say, should I know who be a sad? Na ye sound. In terms of what? Nyama now more can safe no. Nobody is talking about it. Almost somebody here ICP to manipulate the elections. And when say you're treason. Why is nobody talking about that one? Almost see Dan Parry come the party and President Rawlings. Why is nobody asking Dan Parry or why is nobody talking about that one? Now you judge the substantial issues now what they know. And we are just talking about too many things and it's not too necessary. And that is Ghana for you again. That's the way we are. We are not serious people. Maybe one day God will make us serious, but I see. But say my commentary or public hearing when it say it's normal everywhere. No, I say it's in the public. So one man who radio station, one man commentary, I saw BAC public hearing. That's in the public. It's a brofo no mo kan ho no so nye obi ya na ote ase ente wo se akirichi. Okay, so if you have a problem with English, then that is a different thing. Other than that, if you can understand what they are saying, it's in the public domain already. It's on the internet. It's everywhere. So, do you subscribe to almost so much say when you well planned, orchestrated, and executed? In terms of what? In terms of what? Dia echo so are witnessing now. We be babe can say we it is well orchestrated and well planned in terms of what? Some year ni year na answer them. My yen said you be ya the bed sway attention keke e free the substantive issue said ya wokra wo kan ho asemi. No, I think somebody is confused somewhere. The committee can now at the moment and you no more yet. And the way it is a public something with a young channel movie answer. Other than that, you might at the moment say authenticate the tape. That is not what they are doing. And the ancient and threat to your national security, Biasa. No. Na said I'm very quiet. No man of and what is the threat in national security? Say, no, Minister for National Security by us, on Kata, because no man will be telling on farm. Now, someone named said, I'm friend national security on farm. Now, being a kind of your investigations, reports on the demand national security, just less than 1/3. Near Canada, they'll keep it at the Vienna. And international security means also friend is over here. So there are too many mistakes and there are too many errors with this thing. Yes, so you have no movie answer. Now, she say, you see, Chairman, he say, it seems like the tape is doctored. And to the GD say, no, will be part of the report. Report in the banner or check the aspect of the tape that is doctored and who doctored the tape and for what reason. Then we'll look at it. So to you, the Omuya wants to end or while. No, I'm saying that let's wait for the report to come. When the report comes, we'll see what the report is meant to do. Okay. That's CBB and all right. Here you Richard Kumado, security consultant. And a between Kobono. Your neighbor Kobono na because American Heritage Christian University College, woman so and some of the actual entrepreneurship training and financial support. Now we a student to be benefited from that. One student, one laptop. Terms and conditions apply. Affordable and a flexible fee structure. Inti nkakra buti ya school fees no ewie scholarships available inti ebia wa ben but ade sika semu no ya yemra no so ko ho no mo behwe wa CABC EGBCE HND diploma okra sa qualification we nyina obetimi dia ba ebia na wunkra bi ana wo de no unhu ba bi kra wo ene sa niema no still obetimi aba school. So when you're 25 years in Kwadi, you'll be apply as a mature student. Na ona wo chrono. The pacho ama saman ena ye wo Olympic Stadium nechi hono mwa.
020229 8399 020229 8399 and a 0547 777731 0547 777731 eye numbers ya be frena ya je wo so obe dial star 78 9 star 300 hash na fei wato online serial number we anwa visit website www.hcuc.edu.gh na che se wona wo ekro no me pa cho wo mo kire se wo frɛ na wo bɔ Ahenkan FM din a enkomo kama bi wo hɔ no mo a wo mo bɛhwɛ na ɔmo ne wo edi enti na che se eno no baby a yaduru no yɛbɛma wo kwan na wadaroma watimi ewramu bi nkomo no ne yɛntumi ani NPP for balloting no ye senke enu mu agent for no bebo nkomo braining ti yentimi no mu ani anwumre ma yenhia anase ochena no pa ye betoa so e de amawo ena anwumre yi ye boiling issues ye behia no wotwe kopem nondu ebrem eno no ya amanyosem kronkron ene etena se a ye betumi ahwedi ho enkomo ani ti ya no wahia yen e wo ho enomo but sisi ya no o ma wo ho ye ha yɛbɛfa wo na wabeto nkra na afei ya sorry so oluma abɛkasa owia yɛtoa so. Citizens, I ask you to be citizens, not spectators, citizens, not subjects, responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Ofra Ebony Forsen anopai me ma good morning. I think say na dia wudin metimi aboni ye Ebony Forsen. Akua oye anan nunu ye wukunu sorry akwa ni. E ba cha wudin e bi akase free. O ba nwani yonti. Anwa yinti o. Me mo ati anopai. Ye je so anopai. Mo ni di mo pa odi. Ye da se. Na me de em de pa se Kennedy asan koto wan. Nyame akasa onyankopɔn akasa bi die nyame ayɛ no ɛhyira no mu no bia ɔyɛ den Kennedy baba life that's it yenso yɛda ase papa ne de ɔde baayɛ ɛno no mepakyɛw nso wobɛtumi ɛde wo deɛ ɛde abɛtoa so na afei yɛahwɛ asɔre so 0201944485 0554820910 mo adwenkyerɛ amadaroma mode baayɛ ɛno so yɛde toa so. Enti mame kan fam free ha ko mensa pillar 2 ne de ode baayɛ na ɔkyerɛ sɛ dom kwa abenya no obutuo Dr. Bawumia is on number 2 second victory no ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ Bawumia dia signal no ɛyɛ very strong regards enko emfa ema lawyer Ewahifa Afmeni so okay so lawyer Justin Kodia Frimpong General Secretary Edema NPP or say Omano good morning Tia Azanimali I don't say good morning Mr. Host yeah that say our incoming flag bearer Dr. Akuto Udin any baby okay free Pacho ye friend mama pama because it's not too much. Me paso yenti o. Oboba mo hoye. Nyame adumo na wonso e. Radi adumo ye me pacho wo nyame kan se so na bo kan de Japan obete dia. Ni de nka ye penasem oya do ye pre but ne kasa bi ti ne masu so obete dia omre ne ho ase. No ma ne kasa enya no no anim so ya enya. On sign no menya minnim kan no ninkunu wo Yesu gu amen ma me pina man ne dia ono so ode bae no ne nkrato eno no interior ken ene ne nabusuafo team no nyina amania ye dia ba no mo fa nduru soro ho mo kɔ ayi showdown health work na udi ni bia so kase free antia jan ka ban ka te akma abo ka ji wan ni ba cho yinti o oboba apa dia da wate ni wo di ma pa obo ana ka se mo we so a extra ni mi anom NDC fo they dey do no 2024 no o mo say we chance by chance na nye yi da ya so yan mo modern enye edumaden
na ɔman no nso hu sɛ yɛ NDC ɛwɔ hɔ na deɛ mɛfa akonnwa no ɛntena so because esi a ne nyɛ NPP no ɔman kasa no saa 2020 ɔno ɔmo yɛ sɛ breaking na ɔman kasa ma break ɔmo awie ɔmo break ɔmo awie nti NDC next time ɔmo ɛmo yɛ homɔden yɛn yɛ akonnwa no 2024 ɔbɔ no nyame yɛ adi nyame ɛnka wo nso so ho mepakyɛw nso bɛtumi aba woyɛ fast na wowura mu a yɛbɛfa wo ɛka kyiri deɛ a ɛberɛ no so a yɛasɔre so nti tia azanimali ɛdeɛ na megu so a na mekenkan na ɔkyerɛ sɛ Dr. Akuto ɛna ɛbɛyɛ the best person to liberate party no ɛne Ghanafoɔ nyinaa ɛne nti wɔn nto aba mfama no ɔyɛ number 3 ɛgya ɔba ɛne ho nkronkron nti mo nto ma no yie ne deɛ ɔde baeɛ no so ɔde free north east region ɛna ɔde aba mame nkɔ soro ha teacher Kujo Tepa nyina susu ɔse NDC ɛyɛ the most then yɛdu ɔmo ho yie apa ɔse disappointed opposition party ever wɔ Ghana ha ɔse yɛka amamuo paa wɔmo ɛnkyerɛ yɛn ne ɔmo ni mu a ne press conference ɛyɛ ana press conference ɔmo nkyerɛ yɛn na dabi o mo se yɛn to aba ma na mo mmra ɔmampani akufa da mamu nyɛ papa mo yɛn to ma na mo mmra bɛpem saa bere mu ntimi nkyerɛ nea yɛ to ma na mo ba mo bɛyɛ nea mo ka ne sɛ ɔmampani ntimi mu ɔman ne yie ɛne nti yɛde ɛbɛbu ne yie wɔde deɛ na ɛbɛbu ne yie yɛka na adon sɛ titi wutiri ho Teacher Kujo Tepa nyina suso ne deɛ ɔde baeɛ no owie no ɔkyerɛ sɛ Honorable Eric Nana Agyeman Prempeh NPP wɔn parliamentary candidate hope for Ahafoano North constituency ɔso ɔkyea no Dr. Bawumia ɛna chairman ɔde ne ho kwaku apia koka ɔso ɔkyea mu nyinaa yanko yanim Blessed Sun 2 p.m. Asante Mampong ɔse the EC ɛwɔse ɔmo ɛyɛ the right thing paa sɛ de bɛyɛ a asumdua yi kurakura mu no wɔn ɛntoto naseɛ ne yɛbɛkɔ so akurakura mu saa limited registration no ɛyɛ all political parties ɛne nti obiara mfa ne ho ɛsɛ all political parties ne Ghana fo nyiro biara mfa ne ho nhyɛ mu ɛnkyea nkɔma Honorable Dr. Samuel Sapon former Kumasi mayor ɔso ɔkyea wo Kwasi Amuani ɛso so ne deɛ nie ɔse watching you live ɛwɔ asama kɛse good morning ɛnkɔmfama ɔboɔ na ɔse delegate a mutie ahenkan maakye anɔpɛi no ɔka kyerɛ mu nyinaa sɛ monkɔto aba ne boom ɛmfama owura Kennedy ɔhene Japan November 4th na president no ɔmra mɛyɛ ɛyɛ no challenger ɔmo akaka ho nyinaa no ɔkyerɛ sɛ obiaa ɛbɛfa franka no a ɔde nkuguo ɛna ɛde bɛbrɛ NPP amanyɔkuo no ɛnkyea ɛnkɔma owura Kwasi Kwanin Bosompem controller ɔkyerɛ sɛ ɔyɛ incoming MP Achim Suedru constituency ɔdame entry asama kɛse Amuani ɛsɛ ɔkyea mo anɔpɛ yi afei wei nso sɛ yɛfrɛ ne sɛn Abdulaziz ɛwɔ Achim Apoli ɔse good morning Mr. Host mehwɛ wo live ɛwɔ Madina Zongo Junction yɛfrɛ me ɛdɛn Mahmudu Mohammed okay ɔno ne din de Mahmudu Mohammed ɔse Dr. Alhaji Mahamadu Bawumia ɛna ebetimi abo MPP amoma breki 8 ne nkyea nkɔma ne lovely auntie yɛfrɛ no Hawa Muhammad Baba Isa Fatao ɛna Abdulaziz a ɔmo nyinaa ɛwɔ Achim Apoli okay enti auntie Hawa Muhammad Bawa Isa Fatao ɛna Abdul Aziz Munya Bema Mahmudu Muhammad so wɔkyerɛkyerɛ mu nyinaa wɔ Achim Apoli anɔpɛ yɛkyerɛkyerɛ apolifoɔ nyinaa Bertrand ni Ejein Kraku aka Papa J ɔse good morning ɔyɛ connected live every Tema Newtown ɔse a very wonderful birthday ɛnkɔma ne some people owura Francis Akon Brew ni Kraku Festus Ejare Abigail Owusu ɛna Amansa Boafoa ɔse onyankopɔn nhyira mo papa na enlarge mo boundaries Dr. Bawumia ɛda number 2 and inti delegate no November 4th ya na makai no BB Kaswa ɔse looking at good works of Vice President Bawumia no no frustration free NDC for her any bit me are bringing it down the battle is the loss kudos and honorable Mavis Hawa Kumsen
ɛna Mrs. Justina Marigold Asan, Central Regional Minister, ɔsi ɔkyiamo. Insuraba Nelka, ɛso sɛ aka Dr. Bawumia Beba, ɔsi them go explain tire new cocoa price no deɛ niaba na aba. Ɔsi next year deɛ ɔmo be daisy pa NDC deɛ ɔsi never again. Ne deɛ ɔde ba yɛ ɛno no. Abusia ɛyɛ ma yɛmfa ɛnwɔ ha ya na afei yɛnhwɛ na yɛnsɔre so some messages amode ba yɛ ɛwɔ yɛn Facebook ɛne kenka de ma mehwɛ sɛ bi wɔ ha wei sɛ deɛn ɔse ɔwɔ card no I have please I have the card ɛna ayera meni any family member bia obetumi ababa bɛgye ana ɛbrɛ ni nyanso yɛ bro sɛ gay nso a obetumi ayɛ den aba na wababa bɛyɛ brɛ ni nyanso yɛ enti yɛmfa ɛno no mfa ɛnwo ha we so deɛn Same Boache ɔse good morning to you hey na mo nso a hey campaign deɛ mutumi yɛ bio anyways yɛnkɔ nkonnwa dɛ mo mmra otwiri mpɔnkwa mi ensa nie asase ya ensa abusumni asa ensa ensu hodo a mo atwa yɛn ho ahyia mo nsa nie nananom mo die nie mo motwiri na mmegye tirada asona agona oyuko ani bretu adua na ɛko na asachi ni ase ne ensa manfo mo mmra mmegye nsa no na mo nyina yɛ kyɛ gyina pa ɛna na kwaku ampɔfo